papa mesro so betie ni yi na fi won so wodi bi ato ukotodwe mu komo na ye bebo no tie ni yi pa ebia na kra ne dey di kan awutie DL 106.9 anopai tie nkoma ye bebo no na minim se ebeboa papa pam medafo wonim se wobetumi koba keke anasa wo tumi koba keke no kra no eye obi ehin wo koba keke no eye obi ehin se wo tumi didi a wo nyare no kra ye obi ehin se wo tumi kwa adwuma ba no eye obi ehin Johnny live on Facebook ba no wa share link no bo foforo bi so atumi ahwebi enkofra broche watumi akobi no ekra ye obi dadwene se wo yare a yemfa wo nto ho no mo no eye obi dadwen kese pa no pay koma me no wo bo no se wo tumi koba keke kra no ye obi ehin se wo tumi didi a wo nyare no kra ye obi ehin se wo tumi kwa adwuma ba wa ware wonya adwuma ye se wo nyare ya yemfa wo nto ho no mo no eye obi dadwene kese pa. Now, what kind Acts chapter 23, verse number 12? My main kind brofo de kakraneti. A conspiracy by a group of 40 Jewish men who at daybreak bound themselves with a solemn oath to fast, neither eating nor drinking until they heard that Apostle Paul was killed. Jew for makoma kwadionai kasi won didi won nom kosisi ebekum Paul adentia na Paul le Nyankopon ho asem wonye bone bia o oye innocent ba Nyankopon asem a wo kanti no 40 Jewish men e kantem so won didi won nom kopem se wo beti se yekum Paul anapa minim e pa wo bi agba fa ho minim enhyehyɛ na sɛ gyina tuo bi a wo bi atu e dia fa ho enei yasofo binom eye yatamfo enei yenamfofo binom eye yatamfo dia wone ne kan waso masɛm no eye wotamfo anapa yi awurade se men kan kyerɛ sɛ wakonku nyina dia mawo enche utamfo behwe ase ewo wanim twedi ampo Nyankopon hira wo wonya okese na fi wo mo akoma so ade nyina embrem fama 18 minutes after 6 a.m. here you from Hitman from Brakwamna Mache amenyina mumra mienyo Nyankopon ni Obama otia henwa no so aye Monfane kasientie mo hallelujah na ofata. Hey, come on. Anidaso Wɔhɔ. Woo! Handkerchief. Hallelujah. Anidaso Wɔhɔ. Come on. Nyame kama fata. Soje. Ayi. Nyame kama fata. Soje. Ayi. Hallelujah, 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 moyena ye, hallelujah.
20 minutes after 6 a.m. And it's a lovely Monday morning here on radio. Anidaso Wɔhɔ Obia. Embrasu yele nyanko pass 059340 6565 0534 050 199. Hello, good morning. Bra. Sakwadie. Okay, how about you? Mejo also sakwadie no pe wapom to say. Anope. Nyame adome ho ye pa na mi so dey. You happy so day. Enen so me chairman dey fo nyina. Me di ho me chia me so for penny Honorable Bishop Richard Gerondo Che Anyagbede Adona International Ministries of Obakope. Me de nyame asema no. Me de nyame asema mabusua, me de nyame asema me fiefo. Me de nyame asema 499 Asante Zongo Kofi Yima Mrikua Adwa Betty. Me de nyame asema wo Hitman. Any kwajo sami bi DL College Association for nyina me de nyame asema Obia we Yesu din mu. Amen. Amen. Good morning. Good morning, Hitman. Kofi man up wapom to say. Nyame adom obra kwam na mpacho na so. Nyame adom me ho ye papa pa ye na nyame ase. The edi kan me the happy so the my DLFM College Association. Monday for women any precious fans of here Monday for women. Hitman me dan nyame ase I want to share so pan in the board ya share yesterday. Hitman yes shall see 1st January and there the 23rd of February. Na what you is so ye the kwakogu and then na what you na what you are ewo February ye so bad den yakofon say omboye homban ombo busia homban omboye mami odobro ni mba ene nkola no homban no ombo DLFM workers for nyina homban adomnenti. Amen. Amen. Good morning. Morning, DJ Hitman. Me ba je fro say. Enonye. Yo, ye na nyame ase piado. Asida ka o nyame. Oh, asida ka o nyame. DJ Hitman nyame wa ye bio. Okay. January after next. People they dare to ask that. But nyame there wa ye be mayen. The next man who DJ Hitman. And I'm his family. And my sister Mama, it was a Manita market. And I'm my boss, Damshi Shoe, it was a Manita market. And I stop for Swa, it was a Manita market. Amen. Amen. Me that's so what to me a friend of pay. 059340 6565 0534 050 199. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. Good morning, bro. Kwamna. Me ba che fro say. Me pa cho ku tani o me ka selfie zongolin Accra Central. O ko cha no pe ye na nyankopon se. Yo, bro Kwamna nyame insira. Ene Enquires sem so ha wo de amaye ne anope. Yo ene anope nso ye beda asafu iho ase. Bambo hene tumi wura obotentimu a wo twere na umpa hwala dam. Na umo bro ne na doyi nti ena wa mana wo twofoforo abeto ye. Ye ko weekend, ye ko yie, ye ko party. Ni nyina mu no nyame ahwe so aboye ho ban ma ne ye wura na watwe foforo emu a ne ka kire ne se na se ne ayi nka ne din na watwe foforo a ya sha asie ne oma ye die nkoso embra ya brabom no mbo ye ho ban o ma me ho basem ye tumi de na se ne ayi ama na dum ti amen bra Amen o coach 0593 40 6565 0534 050 199 ye nyankopon se. Hello, good morning. Fine morning, Apomwe. Me ba che ho ye papa pa ye fro say. Area mama pram. Ye nyankopon se. Anope mi de radiasi. Se wa ya dum amadipa papa bi ache. Anope mi de radiasi e de maw. Se nyankopon aye ya dum e me ne juadan ya kan wati wuni bi. Anope mi da anti magi nyankopon se e de ma anti magi pram. Me da nyankopon se e de madora ya je wedi. Any Asante Zongo, any anti-magi and crime with the Yankopon, any Mebusi, any Mammy or Dobro Niso with the Yankopon, Emma Necra.
anɔpɛ yi nyankopɔn hyira wo. Amen. Amen. Yeah, then Uncle Pastor. Now, what you from beautiful Monday morning on the radio? Hello, good morning. Good morning, Daddy. Auntie, maybe I tell you, Papa, pay for us. No, be here. I'm not first here that this was it. I was not the baby. I was saying, and we are more body. I do me. One man at the back of contact here. That's it. Mamma, maybe uncle, me mano, me nana, Masi, Masa for mano, me pasta. I said, on the Israel, me. Me what the say was I am my. That's it. Amen. 106.9. Hello, good morning. Hello, good morning, Brother. Maybe I should first say. Sister Maggie, pram. Sister Maggie, my mean to want to pay. I'm a power as the day any cabiam was so strong. As the dan count. Brother Brand said the Yami is make us a Yankopon wasi. If you fear whom poor deal in tea, Becca de Radiasi. And I pay me then Yankopon wasi. Emma area mama, I would see me pram. Me then Yankopon wasi, my brother Quabi or Tompa Bois, or pram last stop. Me name Auntie Maggie. Me then Yankopon wasi mano. As you might form what deal in Yina, a radin come home. No one can double in the mahu. Oh, yes, Amen. Amen. Good morning. Asante Zongo. Oh, Papa. I don't pay what pump to say. Also, here's a few another room. Pakramia, Timmy Murphy in Coco. Now, what you am calling now, my dress from Jim, Akumanachi. There's a carry up for Wayabia, my Papa. Okay. Oh, my God, as Wajo. And there you are. He showed you miss Sumuno. I saw no one. If you see my body, you know, right, bed, then you oh, that's a ye. He showed you miss Sumuno. I saw no one. If you see my bed, amen. Amen. Asante Zongo. Good morning. Good morning, da. Dan pacha mo hoye. Nyame adom ye hoye papa pa ye fro saying. Pacha frame Mercy. Kasa free great. Mercy ma minti wana pay. Me pacha wana pay den nyame ase. Hey, nyame aye bium. But the yes na what you flu. E da na se. Me da na se bebre e ma mo kwa. Me da na se ma yare fo bu hospital. Mo mo go fie mo mpo a. Mo nyes kan go hospital na radin som yare. Papa, me da mo aswati. That was a papa, now I at the my dream in theatre. Rather me that was. Me, you I am a can fool. Papa, me too, Nana, Shannon, sir. Rather one who ban who baby be any, rather one who bounce on the area of Kaya. Papa, me too, man who hearing no marshal Eshon, sir. Or mom was still your when you now reflect pennies, Scotia, or as we are. But the nation, I mean, sir. Uncle Pombo, who by what? No, Shamuso. No, Shamuso, oh, Bonnie for you, she better I show Musono, Nakupon, on Bonashi. I'm young, then I'm a kind of some papa and tray. That was it. I don't know. Amen. Good morning. Morning, Blacoba. Me ba chwe fro saying. Your family said, Casafi Sakmo. Seth ma minti wana pay. Sakmo, pay, Yasun Jenka. Enquires. On your case. Questions about the bay. We write in the bubble Bonnie phone on bubble phone. Blackman, then your messy, some other parchment me bushia. And we bushia. And the bushia, dear, Shraba. And your mammy, Mama Lumba. I could mo be beyond Master Evans, Master Fun. Obi bia, and Yakupon potato bia, no you be enfiad in quantum. Blackman, when you know than a shaman away. Matthew, Yakupon and Cat wants to hold Saquadia. Ever cost in the car crap 0593406565 0534050199. Hello, good morning. Good morning, Bakoba. Maybe I show Mrs. Mintania. Yeah, no, I know people pump to say. Bakoba, no, who you now say? Yamiandom, ye mention me who your papa. Bakoba, now no place, I didn't hear the no credit. A boy, a home by the uncle name now watching Saturday, Sunday, weekend. And then why you come away ye kobani na muno was found the every dress with you. Then I say, and then the stress of panning about for the boy. The name is fear for
me me fiefo anope yo mom beko school ko mom beko edwuma eko boni bia ankan ya na e papa yo hata suwe na waye anope ye da na se me me fie nyinala asam sa aseda enka ne din onko so mbo ye ho ba na wotwi ye tu na wotwi hye ne nsa so onyo kandifo ma yen mo na ne lechi ma yen onhwe yen so ye fi ko ne ye fi bemu ama boni bia ankan ye ne DLFM abusu ko nyina na bra ko bani ma wade anyame aye na no pe ya mami catch me nyame ana no pe ode awu japade ododo me yefun a o hwe me so ma 9 months so ye ma me koyi ni to ho no enne papa ya sa de afi ba kwa sa kanemfi ho a ogina ne nan so tehwe mada bodwu moje di ni ho ni mu afusane a masa ne sa sedanka ne di na no pe ne bambo aye mebusia so emma sa pempensi se odi afi ba kwa sa kameba akosua manfoa minta na woda ene na woda many adi abro so because na chese sa da we ye da me so me course a pay ni mu erade ngu meni ma so koyo side me baaye keme da na se onkoso mbo mebusia ho ban na waya ama me no abro ma dwen ene me ntia ase so enye nipa nyina na ko mo ba Saturday ye ko si obi me ko obi 34 years ko wo ama na so wa hwe no so wa bo me ho ban de me akọ ma me akọ wo afa me ho afa me ba ma nnese me be nya 12 years masem te mu asede ina me de mo no anope me tia loyal fans of DL presenters so Obia baby Obia Raden Kano ho Obia twe ahoma mbegu nanim onto ne hire ntungo Obia na adwuma so na ye bisa we na bi eyi ewo Yesu din mu amen right. Hello, good morning. Good morning, sir. Gideon Berma Sante. Yes, sir. Gideon Mami Tiwano pay. Nyawaya mami doso. Nyawaya mami sumbu. Mede aseda kese mo obo adidi. Bise na lunyam. Wonhwe sopa ne banbo kese. Wode abom ni mi fidie mfuo nyina. Ghana de hye. Efi ye man pani so. Ekosi ase. Ya anti atinka boni bia wodasu. Idi munti. Hanye pie so dia. Yemfa sedama hwan. Ajo wono a. Obo adi nyankopon. Onhira radio DLFM adwuma efo nyina. Onto omun kwandam ebisade bi obi abesere enye hira enya sumwie babo kese hata wo nyina so ewo ni din na dumunti amen Gideon Berma asante I was so happy at yesterday you was here I go one chair and sit down I feel one year come as wadi na Obia someone live on Facebook and say good morning bro grateful for the gift of life and countless blessings he has bestowed upon us grateful God Janet Sewa how are you doing PSA Kwabena me hoye papa thank God for the gift of life today amen and amen Doraya Jewaje also good morning bro how are you doing me hoye papa I thank God for another blessed day watching live from Christian Village at Chimota Doraya Jewaje message or the abano pen no I will promise you some good years. Some my crowd pa. The latest in the world of sports here, the man of pay. Let's Makadu say, man busy. I don't pay what's it from. For the thousands in attendance and the millions watching around the world on HBO pay-per-view. Ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, Las Vegas, let's get ready to rumble! Atamfo no fiansa bibi o kasade wa bidruba wa mani atune ne mani rascal kuni me tie DL Power Sports ewo ndaso wo ho mu bia dwumadi no so ani nkuju kranti me fe ni agro mamente
someone spring it off. Now if you want Sambra back, as I said, you're my dinkunim. Born to cry my head. My shall go, Muka go. If someone spring it up, Namusa Sombra back. Born to cry our head. I shall go to Muka go. Mr. Hitman, good morning. And how was your weekend? Who can send a call? Friday, then you me quite sorry. Okay. It's Saturday near Bay Dear Power Sports. It's Sunday near Uncle Baby. I cry and say, you my boy, you see, man. Enough rest, pa. I see. Now, Timmy, I want to say, no much form of wonder. Somebody of my hoarding in other Guyas. Yeah. But any easy say on this, I'm on board with Babona waiting a picky point. Yeah, be funny, sir. I want you for mobile. And yes, sir, Yanasa. Bamo Casa said referee dear mom. I see. There were a couple of instances being so went to me when your mass one at the shake. Oh, but born Ibu and I say refugee penalty mass of folk. I see. Defense ne Casa. And we are also back to winning ways. Yes, we went to Young Apostles. And you're quite here, show me come, you know. That's I give him the F. F saying F now Young Apostles, yeah. F for Mr. Hitman. Young Apostles. Give me house for Kutifino Abeshaw. Adriana, what if you know about you? Young Apostles to fear your question. F for any news. Kotokoshe Young Apostles, any news. Kotokoshe any news. Which cheap media may be Oceano. Adriana owns Uncle for one, summer test more. By Young Apostles, more their Vision FC more size. With no disrespect to any club, but Kotokone Young Apostles, dear. Gab ni mo son e so kra bebre nti Mr. Hitman utim no monya hwe over the weekend monya hwe me mbo ma boss monya hwe Young Apostles ye monya hwe si akọ Young Apostles akọhwe mo no monya hwe omo da relegation no 16th position obi o team o ko relegation akọhwe no si yan ti onyum fro kotoko they say baby am team no mu pedigree adu no yakọhwe Young Apostles no Munya shwe dey say mu share ni house folk mo. Ese mo ma share mo ma ese baby am befa bia bragging right ni kita omo. Omo to ayam piasa. Ese minu ka say o tablet akodi baby. It is a game na. Yeah, pharmacy. But I know Saka 108 days. Na fi World Cup ebeba so. Yes. America, Mexico and Canada. 108 days, 108 days. Yes. Na World Cup no eba so. Ghana ya uba no ekwo saying. They say yeah ready. Yeah ready pa. But ankofo keka say ankofo edinketia na we mra. Ano dear me form so edinketia ni husno doy no. Ombeboa. Because you share players ekita am injuries ahodo ya setina. And then Ghana nso confirm me baby omko akobo mo dwa e Canada. Nze group stages matches dey ko Canada. Okay. Omo de ayinaba. Na yadini nyina eba. Right. Mambi ze wo bre ni yankwai. Right, Tabusiano pay me more chimo akwa kwanson koso kramra dia 106.9 mega so emra so ya da gude mu nsema be so mo djuma di kese suwe no eya ni da so mo bia djuma di asuju a godfather Mr. Hitman trance makacho sano pay bia from Monday to Friday there emra no nsia ba kwapem se no nkruma bo Mr. Hitman enso timi tena akunya kese no di djuma di ne chiame enso timi ma baby bia uti djuma di no na bibi bia kwanka emra so besma kadu se mambi se me so ma jemre me da gude mu nsema na be sumu juma di kesi su na bibi bia konkan be join show no live on Facebook dia na capital D capital 106.9 when no DJ Marion power to the bumper images how doing no pepia now sound so juma di ensu di champion ko fitela wa chichi ni benche enso manita juma di na se offer juma di no so etwagu live on Facebook afa kwampon YouTube ne TikTok no DJ Marion power to the bumper brand da bia me di no komo ofra chichi ni benche so be boy MC images how do videos how do nyina no wo pepia ma Santo Simiso na bibi bia ko nkan ye nkoma na ase a ye sha sensu the free 5 major leagues across Europe me pa chon minor fences Spain ye free o na fe ye mfa nkoma ni pina so mo dwuma ni so Friday me pa chon we Spanish Premier La Liga games how do pina to dwa ukopie ma o ade kan se Sam me ho an Athletic Bilbao transfer club ye fense Elche bona kan mienu mu timu ba ko me pa chon Saturday games how do pina to dwa we no Spanish Premier La Liga na medium komo na
nsanso so dwumadi ensumi pacho say ana latest results over the weekend to dwano ehun commentary so ada traffic ma Real Oviedo enso to am no mokokoti Obia nso timi de car bo no ekamiansam na tunyon kwatram Robert so no traffic ne we no Rayo Vallecano te enso ekoti Obia enso timi ehya nyonko eka baako na big game no enso to dwa at the time Osasuna traffic our Stadio El Sadar club ye France Real Madrid bona kani mienu amutimu baako winim sa kwada na France Antibudume on the 38 minutes and also timi convert penalty ma club France Osasuna me Pacho Vini Junior Tekano on the 73rd minute and Massa on the 90th minute we no Raul Garcia he duma di dia kwada na France Raul Asensio Massa say you for ade can say social media platforms awodo so akwada na France Raul Garcia wo twin Raul Asensio ma he what the two twi form what sense so Massa nenya asem ketua na dig ball na say we no wetimi asha the winner na sempo the winning goal and so the man club France Osasuna since the year 2011 na mpacho club France Osasuna ontimi share Real Madrid no and no amutimi si form and so etimi twi for Real Madrid no ekami no amutimu bako and on so yan koma fi oba di nya so smo dwumadi so na mpacho kopiema so we no we no ye France Civitas Metropolitano ehon Atletico Madrid and so chi Espanya bona kan na amutimu mienu na Sunday games out on pina so toja we no Spanish Premier La Liga ne di nkomo me pacho etefetrefie ma Sevilla eto amukobo me kaba comment na Barca etrefie Spotify company chi Levante ebona kanimi anso antimi sanso na Celta Vigo enso trefie chi Mallorca ebona kanimi no antimi na Villarreal game no ene ade kan se Valencia no pacho Villarreal enso wini e kamienu ma Valencia timu ba kwetimi no kasa die ukopiem e wa ade kan se Spanish Premier La Liga over the weekend me pacho results awudu etoja yade ni nyina so sumo dwumadi kase so maka trust dwumadi no etwagu live on Facebook to join Capital D Capital 106.9 na se bibi bia so akwankan udu adoye ne u piapia shem pacho fufron so ana se odam fufron so nya bia hwe sanso na o like page na fe o comment no uja e wo comment section Mr. Hitman Godfather so obejimra kinkan nyina so da ma yen free Spain na yen kopiem enso minor friends say Germany me pacho we no German Bundesliga over the weekend results etoja yade ni nyina so some Friday Mainz 05 traffic and SV Hamburger and so akuti Obia so timi de ball no eka baako na tonyon kwatrema no and so the results and now atwe ya Friday and on so toja e German Bundesliga na so ye yade nkomododo na so some na Saturday games out open out na toja and so e Bundesliga na so pacho club ye friends Bayern Munich traffic and so chi club friends Eintracht Frankfurt e bona academy and so timi na Cologne and so ne hofiam koti Obia so timi share nyanko e kanu mienu na Union Berlin traffic eche club friends Bayern no for Leverkusen e bona kan ba kwentimi na Wolfsburg so no eche club anase we no traffic e ma Augsburg to amukobo be kan mi so mutimu mienu ana sanso na club friends RB Leipzig and so ne Borussia Dortmund koti e Obia so timi de e kanu mienu na tunyanko trema no so e ya results na watwe we Saturday e tojwa e German Bundesliga ni mu yade ni nyina so sumo dwumade nsu na Sunday games out opinato e tojwa we no e Freiburg traffic we no club friends Borussia Mönchengladbach e bona kanimi no timu baako na St. Pauli e trafie eche club ye friends Werder Bremen e bona kanimi no timu baako na Hendiam so ne club ye friends Stuttgart kotiye Obia so timi hyanyonko e kan miensa no so e ya result e todwa yade nya so sumo dwumade nsu ye free Germany ye nkopie mo minor friends Italy we no e ya Italian Calcio Serie A na otwa wie ye results ayensa so yade nyina so somo e wo dwumade nsu Friday game baako todwa Sassuolo chi Hellas Verona bona kanimi anso antimiante na Saturday matches audo pinanso todwa we no Italian Calcio Serie A nkomo ana minu di odwumadi kese su Juventus etrafima Como we no Serge Fabregas team no Como etomo ekobo me kamienu Juventus ante sanso na Lecce etrafima Inter Milan kobo me kamienu antimiante na Cagliari anso ne SSC Lazio omoso koti Obia so antimi afa ball antunyon kwatram 0-0 ne piem ho yade nkomo dodo na so sumo odwumadi so na bibi bia konkano enso ya results a Sunday na sempo no Saturday etoja ewa Italian Calcio Serie A na so ye na Sunday games audo pinatodwa yanfa results nso enso mo dwumadi so de ampacho Genoa etrafechi Torino ebona kanimi enso mtiante sanso na Atlanta enso trafechi Napoli ebona kanimi no Napoli timu baako na AC Milan trafie eya hwehama
club your friends Palma Kobana Caniba Quentimente S Weno AS Roma ono si chi club friends Cremonesi Abwana Cani Polymian so entiantano and Sia resource and our cherry toja ewo Italian Gasha Sirianimu Yadin Commodore Dona so ma el Jumedian so yen feast adia cancer Italy yan copy so French Vanessa Weno France manim club me patcho friends Brest Trefie echi club friends Olympic Marseille game ne basu Friday me patcho Brest echi Marseille kamino entiante and on Sia resource toja na Saturday game Saudi Pina toja Weno French legan komo ana jedi o Jumedian so patcho club your friend Len set Trefie Emma AS Monaco tuamu boma economy and some timumienu na tuli ne Paris FC akote Obia nso timi ne bona ka baako na tunyo kwatram Paris Saint-Germain trefie enso che club friends met ebona economy and some wentimi antano enso resource me patcho Saturday etoja enso French Ligue animu yade nkomododo na nso sumo dwumade enso na Sunday game Saudi Pinato ja me patcho club friends Auxerre trefie Emma Renat tuamu boma economy and some wentimi antana Angers enso trefie ma Lima Tropo ebona kane baako wentimi ante sanso na 90s onso trefie che club your friends Le Havre bona economy no wentimi antana 90s enso ne Lorraine game no me patcho ende 3-3 na Strasbourg enso shocking no trefie che club your friends Olympic Lyon bona economy and sama wa timu baako we enso ne resource me patcho na wa twa wi etoja enso French Ligue na so edin komododo na so somo enso ewo dwumadi enso yem free French manim ana sempo France manim yem PM enso England me patcho me no ka say there the most watched competitive and impo ade can say the most decorative impo anase decorated league no English Premier League yem for resource outdoor yem fani nyina nsom over the weekend toja yem fani nyina mampato club your friends Aston Villa trafie and Leeds United koti obianso timi hyanyo kwa kane baako sanso na Brentford trafie Emma Brighton and Overbiam tuomo ekobo ma kane mi no mantimi anta na sempo no mantimi ante na Chelsea trafie enso ewo dia Kansas Stamford Bridge club your friends Burnley so koti obianso timi de bona ka baako na tunyo kwa trem na West Ham United enso ne club friends Bournemouth enso koti 0-0 na game ne ante na club friends Manchester City enso trafie Etihad Stadium eche club your friends Newcastle United na kane mienu ema Newcastle timu baako wei enso ne resource Saturday toja enso English Premier League ni yade nyina so somo ewo dwumadi enso na Crystal Palace trafie enso chi Wolverhampton 200 bona kane baako ntimi ante wei enso ya Sunday resource toja yade nkomododo na so somo na club your friends Nottingham Forest trafie ema Liverpool kobo ma kane baako ntimi ante Sunderland trafie ma weno ya Fulham enso kobo na kane mi enso timba kuna North London derby ni toja at the time a club friends Tottenham Hotspur trafie Tottenham Hotspur Stadium ema Arsenal the Ghana so tomo ebo ma kane poly and 9 moment weno omutimu baako akwada na friends Victor Jokeres wenya 2 goals sanso na Eberechi Eze ono sunya 2 goals adima Arsenal the Ghana no enso yan koma fi obaidi nyina so somo ewo dwumadi enso na ebe big game baako fi weno Everton ono so betrafie na wato ne nsa enso da Fred club friends Manchester United and also ye game Saudi etoja enso English Premier League na so ye yade komododo na so sumo dwumadi enso na bibia konkan yem free resource ni mu na yem fa komododo na so somo na yem so dwumadi enso ampacho ni makwadana ye friends Luis Diaz me no kasai wodi dwuma enso de ma Bayern Munich kan koma mete ene se yakwana no joining club ye friends Bayern unim se no si odi dwuma enso de ma Liverpool reporter me gara ene se akwada no omo the language clause nso hyemu se akwada ne se ye hu behia se oso no nso timi ti German kasa ni ti akwada we me pacho every week bia no wo 2 to 3 days ade kan se ban anase we no German language no ade kan se classes section na reporter me gara se akwada we se hu akoba ne se wan class bia and I said 2 to 3 days ono so ewa de kan say every week you know say o me say class bia mpacho obetimi alusu 5,000 to 50,000 euros we ya closer me pacho club e friend say Bayern and so de sha kwada na friend say Luis Diaz ne contract ni mu yade nkomododo na so so intimasa footballers omo enjoy you one ufri they say England na je say unse akwada we Colombia ni enti ufri England na ukopiem wa Germany e was say any kwan say de kan say language barrier bia
bia enti se Vincent company agent touchline so wo instructed what the German kasa no masa Luis Diaz Faha Brase na wonte boya eno so ebeye de panti tiamete ene se Bayern for no wo mo de ade kan se language clause nso sha akoda ne contract ni mu eno anso ya report eba yede nyina so ema wo dwumadi si na Ronaldinho akodi nkomo wo so no wate wen say football pa ya ball sempo obetra TV achi ana sempo obekwa ko piem e was stadium se o hwe 90 minutes no wo se ya ono nani nje wo esan say wo hwe football na nkofo ball agoprama ne so a wutimi se pass bi yetimi bo pass bi pass nka striker wo betimi atene age ball na to form no wa ball hye ni nyina ontimi nya afempo defender ball ba na opupu ne to ne ade wo se na mso bi ema den man so no wo betra TV achi ana sempo no obekwa ko piem o stadium na mpo wakohwe ade kan se 90 minutes wo se wono pempi no otimi hwe highlight ana sempo se bia ana sempo no game no ebia anka final ana se cup game final bi se trophies so eno na Ronaldinho so no wotimi jimre etimi hwe ana sempo na ade kan se we no derby sempo no El Clasico ana sempo no no ade kan se the classic akopiem wa ade kan se Germany at the time ampacho we no Bundesliga koso ebia yemfa se Borussia Dortmund bi enso ne Bayern bi bona se Barca and Real Madrid bi bo eno ana kwada na ana so panina friend se Ronaldinho wase sa games we kwa ana no wotimi jimre enso etimi hwe eno ye nkomo panina friend se Ronaldinho akodi yede nya so ema o dwumade enso na yemfi o yenkopio mo minor friend se Brazil reporter mete and he says say wo mo de mra bi ba we no Vinicius Junior Law wonim sa kwada we mpempi ogina ko pramanso enso ebobo amepacho ade kan se racial abuse sabi nkofo dodo na so timi kasa kwada we sabi ade nchie nananom anase mpanifo manimu a mpani nkofo pinati mi kasa kwada we sabi wase adu monkey enti Brazil force omo de mreba we no Vinicius Law enti we anase game bi koso se omo pass sa law na Brazil ho league game koso anase mpono game bia koso a me pacho se racial abuse se player bi enso timi ka kire nonku player se bi we adu anase mpono fans enso timi atutu bi mani player se empo omo ya adu a me pacho ho na referee se ya report sa incident ne ma se timi call game ni off timi ka se game no ye dia bawe anti reporter mete ene se Brazil se yempanifo be kwa setena enso bobo nso mo dituma me pacho Vinicius Junior Law enso timi ebama ana say take effect say game bia be koso Brazil ho no say racial abuse bi nso etimi koso a ho na referee be pon eno nso ye nkoma afi obade nya nso somo e wo dwumade nso na bibia konka over the weekend ukopiemo MLS ampachom league na shase na club friends Los Angeles enso eche club friends Inter Miami eboma ka poli miansa Inter Miami entimi ante na video bi nso speculate ni nyina ne say Lionel Messi wono nso ne bufu brutal entimi no kasai no unsa so video ne so bi anka no pa image sa odo no wonsa so video anasem po ne Facebook ne so a anka wonso ubetimi ahwe video bi ni nyina mu no ye betimi adi nkomo Messi go brutal after the game ubon say Luis Suarez nso so ne mu na Messi pesa okwade e kan say official anasa officials enso addressing room o me kire referees ne match officials no linesmen no omo dressing room na Luis Suarez nso so ne mu reporter meti anopa yi enso free US ne say opanina ye friend say Chris Rivette one a professional referee organization director into Kopiemo USA wa me patcho referee nyina mo director no e panina friends Chris Rivette or the communique abamante wasi da bi Messi wanko officials local room or sample referee baby a referees no omo changing room no omo se referee no anase we no la no Messi ono so ntimi anko eno so ya reporter me se kan medini nyina so so mo e dwumadi enso na bibia konka na over the weekend game Barca so boy no wuni makoda na friends Mark Bena ono so etimi eshe go edema Barca na after the game na time for atwiba akoda no ebusa say yankofo so compare no openina je friend say Sergio Busquets uti sansem na feeling no ekra ipo tesen ano say ono great anasempo no wono so nkofo bebre na so beto de ne beto to openina je friend say Sergio Busquets onim say Busquets wa bedu juma brutal waje Champions League World Cup awdo waje trophies awdo waje wa bobra brutal na akoda na friend say Mark Bena say ni nyinam no nimonyam sheke
kɛseɛ ɛnso de man ba ne nyinam na afei no was starting the career no enti nkɔfo bɛtwentwɛn so kakra no ɛyɛ nkɔmɔ akwada na friend sɛ Mark Benan so de tudwa yɛde ne nyina nso sumo dwumadi so na mepa atwa panina yɛ friend sɛ Hansi da itafle kunim sɛ gamer na Barca ɛnso ɛbɔ over the weekend no wonim sɛ apani we yɛnso yi akwada na friend sɛ Lami Yaman Nazarawi abana free game ni mu na we na mpanifo na sɛ mpone sɛntwofo busan sɛ uyi Lami Yaman free game ni mu yɛhu sɛ wadwa sa incident sɛ si ya no ofa ne sɛ no se masa mo na mu free sa akwada no wono nim hawa wo betimi control sa akwada no enti sa nkomo no mo fa nto nkyɛn Lami Yaman odwa kura nko ba bia ɛno ɛnso yɛ nkomo pani na ɛfɛ sɛ Hansi data flag ɛnso ade atudwa yɛde nyina nso so mo ɛwɔ dwumadi nso akwada na ɛfɛ sɛ Hendrik wɔno nso akodi nkomo wɔse mepacho akwada na yɛfɛ sɛ Kylian Mbappe Lotina ne Eduardo Camavinga ɛna ɔmutu ne fo sɛ ɛsɛ wɔn free Real Madrid ɛnko piem nso Olympic Lyon ɛsɛ sɛ Madrid wɔne de masa wotete wa unya bi mobile Lyon no ɛyɛ big club kwa ɛso wobɛtumi anya more playing time ɛno nso bɛtumi ama wiase fo na nyino bia hu sɛ yes so yɛ heavy ball no nim ball ɛno nso yɛ nkɔmɔ akwada na friend sɛ Hendrik akodi yɛde ni na nso somo dwumadi nso na Joao Neves ɛyɛ player de ma Paris Saint-Germain reporter me gara no pai ɛne sɛ akwada no watumi extended contract me pacho we no ɛyɛ 4 years until 2030 ana akwada no nso watumi extended contract a yɛde nkɔmɔ dodo na nso somo nkɔmɔ de anka dodo na wa nanso ɛmɛ no kwa bɛdan ho abasima yaba yɛde efisa mobɔso no ɛbɛsomo DL Power Sports emu ade ejawom dedew right abusua sinkonya so kan ketese Lumba nsupa no pai mi busa dwumadi e na wudi sempo kra no abadintu ana se den pa na wo ye ade bia fa nipa nkita ode ne nipa nhyiam de anopai Lumba nsupa ana me kanfo ama nkwada na ye kosuku ne nso no me pa cho betimi agibia so mo bag ne so a ye kɔtre officer wo do wo gibi na se wudidi wi awabobɔ me pa cho mo so a mutu nsuo nso ton no anopai wo ba na se wutimi abefa nsuo ni bi won na watimi ade akosom Ghana fo na ahoho bibi bia kwanka Lumba zupa dama wamo so ase da gude mu nsam ɛsom dwumadi kɛse iso Anidaso mo bia dwumadie na bibi bia kwanka ofa du so no yɛde efisa mo bɔso no enso ɛbɛsom na bibi bia kwanka na over the weekend yɛnko piem enso Ghana Premier League me pacho week 23 yɛyi firi hɔ na Friday na games no so hyase anasɛ mponu we no ɛyɛ Saturday Vision FC Trafio near J Kraku the second sports complex ɛte club offense break we no ɛyɛ Bechem United me pacho Vision ahyɛmiɛnsa Bechem United timu mienu we yenso a resource Saturday eno nso tojwa e Ghana Premier League nim yede nkomodo do na nso som na Sunday games out do pina tojwa me pacho University of Ghana Stadium no ehwo ana akaso folk etre feni brekum Chelsea akotiye Obia nso ntimi amfa bo antonyo kwatrem na club ye fence Kpando out of land traffic Kpando Stadium ema Bibiani United anase we no Bibiani Gold Stars eto amokobo mekani mienu amutimu bako na aduana traffic e Nana Ajima Mbadu the first park and club your friends are United kuti Obia so ntimi afa ball antonyo kwatrem na Karela United so no etrefio Aliu Mahama Sports Stadium and 11 Wonders boy and Pacho Karela enso timi hyemienu 11 Wonders sentiment club your friends say summer test 1996 etrefie ewo Enquires Sports Arena and club friends Media Sporting Club kuti Obia ntimi afa ball antonyo kwatrem Holy Stars we no eye Baseke wo so trefie ewo AAK the second sports arena Eshe club friends Swedru Oblast Kabako Omantimi Antina Young Apostles enso trafio young we no Wenchi Sports Stadium Emma Kumasi Asante Kotoko Metema Krobia Kuma Pema Pemba Godfather team Mr. Hitman opai nanka opeso bom rante na baso na so nyinam no masa amfa enti Kotoko enso timi kwachi Young Apostles ewo Wenchi eye guomu de mekami no Omantimi Antina Patron Nations enso trafio Dr. Chase Sports Complex enso chi Dream Safety Mamokotie Obia nso timi ade ball na ka ne bako enso ene to nyan kwatrem na me no ka say no ukopie man so league log after week 23 Media man ekosoa edikan me pacho kita 45 point na Bibiani Gold Stars etosumi enu kita 42 Accra folk etosumi ensa kita 40 point na Kumasi Asante Kotoko etosunan ekita 38 Aduana Sporting Club nso etoso enum ekita 38 na FC Samates 1996 etoso nsia 36 na akopiem enso ase odi asei ana honko Mate club ye fence
Young Apostles etosu dunsia me patcho 16 position okita 26 points. Hoho United tosu dunso me patcho 17 position me no kaso okita 24 ana 11 Wonders no one etwa to 18 position wokita 9 points. Ano so eya nkoma efi Ghana Premier League na so eya yade ni nyina nso som o dwumadi enso na yang din komo kakra bi na yan so dwumadi enso esanse emre ne kopa me no kasa FIFA World Cup beto dwa USA Canada ni Mexico no reporter me gada no pay ene say F no Ghana Football Association won oma select ade kan say Bryant University enso ewo Rhode Island enti Ghana USA Canada ni Mexico me pato World Cup eba no yakobo enhodwa ewo US wonim say university your friend say Bryant University ana Ghana national team no mechire the senior soccer team the Blasters of Ghana yet to me akobo yehudwa na ni nyina ne say wonim say from Rhode Island Boston 69 miles approximately 1 hour drive inti yebe fi sa campo akopiem enso Boston na abo first game na just 1 hour drive na from Rhode Island so Philadelphia no 359 miles and so approximately 4 hours drive and from Rhode Island and so no Toronto 564 miles into a 8 hours drive na say Yakopimo Stadium enti enkomo we ana no so efigo pa yadisi no na yamfa FA Cup e mana so e resource over the weekend tojwa na fe yamfa sesan semra ne kopa Godfather Trance ene yankomo dodo na wa ha me be sorry so na fe po no newspaper review no so timi aba wa kwama patch over the weekend e mana so e no FA Cup tojwa no we na quarter final resource en so asoso no say anate Tamale Super Ladies etrefie ema Army Ladies abo me kan nan woman timi antena Hazakes Ladies trefie echi pem da kwa ladies aboma economy no mo timu bako sanso na Samates na awero Samates ladies omoso trafie ne FC Savannah kote 1-1 game no travel ko penalties eho ana Samates ladies ehye enan ema FC Savannah ehye miensa ntimi no kasa die Samates ladies qualify na sanso ana Supreme ladies no ene Jonina ladies game no after 90 minutes of soccer fiesta no game no end 2-2 penalties ana Jonina ladies ehye num ema super aweno Supreme ladies omoso etimi ehye nan ya meno kasa Jonina fonso enso etimi qualify ntino emre no kopa ye panifose dodo akunya obaako entna so sanso ana no ma hoyi oche so a wagebo enti agudie mu nsema ebobo nyina manane ene efisem nyina no yemfansi kan ketesi Lumba super enti Mr. Hitman trans Messi form na watu adwumadi enso ti Godfather yemfansi duzi etim ni anya de o ma anya de yo mate me da se papa pa abusia Bismarck adu sa no pay kan ketesi Lumba in super natural mineral water of the latest in the world of sports. What do you about? Anidaso Wɔhɔ, yeah.
106.9. Jesus, Okoma for Jesus, Oma Weni Jesus, Odima for Jesus, Biareniwa, yes, and you brought to me, to me, Nina. Set the bodina, a town for Johnny. Set the bodina, everybody not to go. Se Obia one. Jesus, Jesus, to me, Nina. Set your body now, a time for Johnny. Set your body now, everybody not to go. So be one, a bunny for Yankwa. Jesus, Jesus, to me, Nina. Yes. Good year, Monsam. I will promise some Bismarck to say. I'll pay the latest in the world of sports. What you're about to pay. I'll pay my members as what to me and the monsieur. I show here, Papa. Lumba is supernatural mineral water. Lumba is supernatural mineral water. And I make for the amount of pay. My son can be a papa. Lumba is supernatural mineral water. It's pure in every form, just get a grip. Kwalani ko su kwa na pemo Lumba super. Natural mineral water ibi. Jesus, to me, Nina. Abrasu ya di ko wakata mo boswane de bab. All the latest in the world. Major stories making headlines in the national dailies. Turning in about the job. Oko DLFM online.com. I want to be to me in KB. And I think turning in our house. And Shabba could just have me beats and I say. And Shabba could just have me beats. I didn't crack any na was one what they back work at Tambo was one. Some be the banner pay. I don't phobia and the word one birthday. Mama, happy birthday. Happy birthday, come out, Casey Abuaje. I know birthday, happy birthday going out to you, Casey Abuaje. Yeah, from I've been a try. I know your birthday, happy birthday, come from out. Patience, I'm more. I know your birthday, happy birthday, come out, patience. Abu Bakar Said, I know your birthday, happy birthday, going out to you, Abu Bakar Said. Priscilla or say Akuto Asare. I know about the happy birthday and come on, Priscilla. Eunice Atrebuache. I know about the happy birthday going out to you, Eunice. Rama Grisbio. I know about the happy birthday and come on, Rama. To me, Nina. Set your body now, a time for Johnny. Set your body now, everybody not to go. So be one, a bunny for Yankwa. Jesus, Jesus, to me, Nina.
Joining live on Facebook, DLFM 106.9. And sure about what you say, maybe I pay what's I said. And can't turn in our back. Oko DLFMonline.com. Also, bet me I can be. Who work at Tamu Botswana. And you're the banner pay. To me now. Set your body up. A time for Johnny. Set your body up. Every boy you not to go. So be one a bunny for Yampa. Jesus, Jesus. To me now. DLFM 106.9. 11 minutes after 7 a.m. Yeah, a higher deal. 106.9 Anidaso Wɔhɔ Obia pay in Shraba Kwadwo Samebi Atnasia. What do Kowakra Tamu Botswana? Whatever. Major stories making headlines. Our front pages in Nina and pay in Crating in Aya Crado. Our DLFM on Facebook and of DLFMonline.com. Also bet to me, I can kind Nina Ebi Ewohono. Maybe enough, Mema Samebi Akwaba. Could you imagine? You so hate. Now, what people to say? Me don't be able to. Me fear day trail muna uhondo do kakra, and you were on assignment to be in sona and ne edwadana pay the trading point. So to me, I beka yen sa nafi ye di jumedi kama. We can send a choir. Me don't be able to. Edenya miase. Me tim kwamna fe mojedi ye mu afusania na trading point. And ye better na se kakra February bosomi so eko na wie ya nesa kwadwo na wonim say wotumi kɔ bakeke ɛyɛ obi ahi oh yeah wokɔ wo bakeke no ɛyɛ obi ahi sɛ wonam a kyese wotumi didi a kyese bibia kɔyie no ɛyɛ obi ahi wotumi sɔre sɛ wokɔ adwuma aba kɔfo abrɛkyɛ watumi akɔbi ɛno kɔ ɛyɛ obi ahi keke kwadwo wobi wɔ hɔ no ma wonyɛ ne hwee ɔtan for no reason Sanipa no what town for no reason. Now what can Acts chapter 23 verse number 2. Senka bere wo and now what kind tree ni ma mi anka be me de papa. Acts chapter 23 verse number 12 no. Paul our Bible mo no you're very innocent. But essence what can ya mi asemunti no. Jew for makoma kwadu 9 40 e kantam. So one didi one no kopem se bekum Paul for no reason no Paul nya hwe ne dia ne se wo kanya nkopon asem na Jew for makoma 40 kantam din se so one didi one nom kopem se obete se yakum Paul entina no pay and why you're very careful minim dia wabo ho po minim dia wo kan asem e fa ho ba so bitumi tena se e bopo fa ho a e wo se hu sampa dipa hu ba me pa ba ne say obi biara wabɔpɔ wɔ ho no nyankopɔn ensa ne sapo no kodwo ti we ni ankoma no pe na me netifo che right me na wasena yemfa na se me nyankopɔn say wahwɛ yɛn so abɔ yɛn ho ba na wotwe nyina mu na nne nso de akyɛ yɛn kwa na yemfa nkyɛ mu ɔden so me yetifo no pa mutie na yɛn kasa nyankopɔn hyira wɔ mu nyina yɛn no kora sɛ de na wo kan ne twerɛsɛm na sisudua no twerɛ konkra me ate ase sɛ nyɛ yɛ ne honam ne mogya na enya na medu bempensu bia ni ewie mu atumfo ne ahombɔne na ɛkɔ na ɛba wiase no ne mapi na wo wiase enti wobɛka no kra yɛ wɔ nipadua wɔ hɔ no ma yɛ honam ɛne ɛwɔ de ɛwɔ yɛ nipadua mu nso ɛno ne yɛ honhom a yɛbɛka no sɛ yɛmfa yɛn ehu ɛno ɛna ma yɛtumi ɛkɔ ɛba yɛda yɛtumi so da yɛsɛ bia ne yɛkrakra ɛne nam hanom yɛhu ne ma bi sie ne adeɛ ɛkyerɛ wo sɛ nipa no yɛwodo yɛ nipadua a yɛkɔ a yɛba no honhom na ɛwɔ yɛ mu na yɛmfa yɛn ehu no ɛno ɛna de yɛkɔ ɛde yɛba ɛna hunamdua no so ne yɛhu ne sa wa physical appearance no ɛno ɛna yɛhu namdua yi enti sɛ woti wiase na yɛ wɔ adwene sɛ bibia ne wiase nti no deɛ wonim ayɛ honam nko ade a ɛmfa because ɛne ma mienu ne ka bɔ mu
ɛyɛ honhom na ɛwɔ mu no ɛne honam dua no and nyankopɔn ɛma nipa honhom anka yɛmfa ntena asɛm ɔbra pa but wotie I think say Papa Jansen nyom bi wase anyanyu ho sɛ wotie saa nwom no mu nsɛm bebra no anyanyu ho no yɛ ebi krenta rather sɛ wohwɛ nyankopɔn honhom ahodo ɔde ma ya ne a hwɛ aborɔfo no nneɛma yɛ nyankopɔn de ma wɔm nneɛma wɔn de yɛ ne yɛ deɛ no nyɛ obi a ɔno kɔ ɔno ba na ɔpɛ wie deɛ nipa tuntum yɛtiri mu adwene ne da mu no sɛ ɛyɛ 100 a emu bɛyɛ aduɔson no nyinaa yɛ bɔne nko a aduasa pɛ na yɛ papa nti de bi odi kan adwene bɔne ɛma ne nua and adeɛ baako ha yɛ mpa yɛ selfishness adeɛ nti na Paul ka nyame asɛm wɔn ma na ɔmo bɔ ɔmo tirimu pɔ sɛ ɔmo ma Paul gyina tu anaasɛ de nyame ɔpɛ sɛ wɔde Paul yɛ na ma mu no nyinaa yɛ nipa ahodo a na wɔn mpɛ sɛ afoforɔ nso bɛnya ɔmo fa ahodie onim sɛ bra yɛ bɔ no sɛ obi ho kyerɛ na obi ani agye obi wɔ hɔ no ma ohun sɛ de nua kɔ adwa mu ne ho akyere no ebi kura ne yɛde ne kotu afiase wakotu anamu bi ɛyɛ adebɔne ma na yɛ twi n'anim a na nipa no ho n'ani agye saa obi down for no ɛyɛ obi ani gye sure pull him down saa ne ma no yɛ ade a ɛkutia yɛ pepere na ɛmmoa ɛnya adeɛ baako ɛbɛboa bibi man ɛno ka ho na maga na nyman yɛ ho ne sɛ nyinaa ayɛ sɛ de etie obi wɔ hɔ no banka wanya akwanya obetuma yɛ adeɛ bebree paa nanso ɔyɛ no oyi obi kura hin kura so obeye na wagye saa din no nti yense no se be ya de obeye no ntumi nye na afofra om kom so be fa so e be boa wo mo so ntumi nya samoa no nti ya de ha adwenti de bi ato ho a wo kwa wo ba ni nyina no ese utumi di hye utiri mu se enya wone hona ne mogya na enya ebi a wo de ye dwara ya ba adwuma no pan obi kura te wo kasa kaka no he na hi opa kura de wako bia na wo nipa bia wadamfo a e ka no nko a amiri kura nke yi wadi wo ho dada nti wo ko nyina no tutu anamompa ade ba kwa de bia meka wo yo kristoni wo ye nkramoni o se hu tumi bia wo gidi a wo do ho akoto so de nim ni se tumi e wa asase so a ebetumi aboa nipa age nipa nkwa nyankopon tumi pe ene na ye mimi nim ma metumi de ho adanse and wo do ho to nyankopon so ya wo de ne se wo betumi atintim hu se Paul okon a one sa adom no kon ye nyina na twirimupo mo bo ye nyina nyankopon agi na tu nti no ama no enye adwuma efiri se ne nyankopon edi nachi ne nyankopon ka no eno kire we se wo do ho twere nyame ya se o ma nukredie brabrabo num udi nukre ema nyankopon ene wan yankofo ne nipa nyina ntem eno achi nso ese se wo hwe anamo bi ensem fata ese se wutu no eho behia se obetwe ho afiri ho ade ba kwan ya ma osefo nya ye mudodo na ho kwan ne ye se yetumi nyina ye mudie mu edum pempen so ye ho kire ye kakra na ekwan be ye fa so ebedi ne be fa so anamo bi a wutu a wonim sa anamo a wokwa kutue no ebetumi de ohawa ba no enam sa ho kire kakra benti no opese wo foso na wutu enti fashe otirim se kwa a wo ba no enye obia na mpo a wutu mpon kora na ni gye ho enye obia na store na manfo beto ade wo ho no na ni bagye obi wo ho ka no nkumpo anka akotena ma obia kora nsi hoda kopem se obepon sa na bebire na etirim pote fa ho to nyame so yi nti obia mbeto ade sa no wabemabu sa nti be de Augusto ade ba kwa metumi aka se eye obenfo pa woni pa brabun ba kobna eno ye nokredie ne trene de okay so oye obi a usuro bone na woyi bone akwa ne ma hodo a ye tia ye nuanom ne ma hodo a ye tia ye yire ye kununom ne ma ketenkete bi a wonum se wo de ye onyonko ye bone wutumi gya sa ne ma no to nchen na wudi nokre e wo wakwan nyina mu a nyankopon no obobo ho ban na obeben ade ba kwa ma obi tu ye ho sa wonya ye ne se ye ma nyankopon ma ye obi a osori tie ne nua obi a oyemfom so nketenkete obi a wontumi nya abone ye no wo saa wakra ne nyankopon ben wenye ye fisi nyankopon pefi enti wutu saa na mo na urade ntumi mmem so the best way a ye betumi ama ye ho ban mo nsem agere se be ye obi kura memi no obi a obi de ne ko aduru so a enipa na be ka kire ne prince ode ne ko esen kokokunu ba okoye no konfo ne ka kire ne se odi agro no kro de ne ba ne be wu agya no efi se nyame bi odi na chi no wada na boba de na chi okaso wo no bibia akora enjeye ene kire no kredi a na wo ma nyankopon enti ye betumi adi no kre ye be dan ye ho afiri bone ho asisie no kro no ye be gya ase na ma na aminim se nyankopon be yon bambofo ostanfo de obesore odo be chinchini batenkwese hwe enti de nya wo mu pa ne se ye ma tena na de ye ne ye nim ye ni no kre ma ye ho right eno no yigina kra de abra ko bra forget obi a sore so nya right kwa na pe me da siko wakrata moboso na ebusua same bi bere nie yenkwae
right bra ko brando pe ko akata hodo ni nyina aba montene so na DJ Ganama na biatum e wo battery station honom DLFM na se ho ena adehye no eti efi adehye mo dance ma no potem ena miamia pi na make sero mu nyina eti adwumadie ya yemfa na ase e ma wonom sa no pai wonom aye no sa e ko akata hodo no ni nyina aba montene so na yeba abebo akire dia ma wahu nsema hodo a e ko so na wotwi mu ewo oman Ghanaian ne ama hodo bi nso a ko akata hodo no aboabo ni nyina no e de abadbo modern na stick state na yemfa nsema hodo a ko akata de aba no yemfa ni nyina emfa ensomom na make se ko akata na yebo so pe DJ Omelo de beto Facebook no so na wonso wahu nsema hodo a ko akata hodo de baye no wonso wahu nsema hodo a ewo mutu wo dia ne say obedwane live on Facebook at DLFM 106.9 and if YouTube na no pe ko akata mo boso ahodo a yede ba besombo no wahu nsima ahodo a ebedi ne nyina mu akotene na no pe ye hye ko akata mo boso na se a yede okunini daily graphic ko akata no ene be hye ko akata mo boso no ase na daily graphic de nsem e de aba no pe na sem ode ba ye so pa no okiremu a B5 plus pioneers 24-hour economy. President reviews at expanded plant commissioning. Enti Ghana man penny John Drama ni Mahama na make say adwuma ku be ye fe B+ wono no ye steel company omutumi dandan ne mani nade wonom edidi dwuma pi na bebo manipa pi na so atimi anya adwuma ya anope no ku akata no ebo amane say Ghana man penny John Drama ni Mahama wakoku pi ma modin akopa sa adwuma de we huntoma nyama ekonkane kama pa ekonkane kama the senti enche sa 24-hour economy aban ahya ase a wonom guso omoye no yemfa nto Ghana fo nyina nim sei adwumaku a edin da wonom so eye B5 plus eye B5 plus no wombeboa ba beda eye 24-hour economy nano aboa sebeya wombetumi afa oman Ghana emebunu dodo na enwuma na omanyimu so enwuma hodo a eni omema Ghana de shepi na ebre no wombetumi enya adwuma ayem na Ghana mampeni John Drama ni Mahama mfoni daha ena afiatuma kuo no mpenifo pi na ka ho anopai ko akratai ede ho sensem ede abam na katafeta so dumiensa ewo daily graphic ko akratai nim ebo amane se government bans land transit of cooking oil enti make say no enka betoja echirima eye finance minister wa order say enmanimi ya nipa hodo amo mode eye enwo ahu anangwa ye dini ade na mode fa form de tukwane ade no omo chirim sa custom form modia enyira ho bambom omo makwan emobia emfa sa ne ma no emfa form chi se na nsiamanfo fa kuntuna se eye ne ma bia ha adwen pam enti anopai enkrabe todwe chirim akata feta so dumiensa ewo daily graphic wakrata enum ebo amane aban etimi ahye se manimia aye anwa anase ngwa ire no aduane die no omo makwan mo mfa eye form emfentu kwan enko eye amanone anasa mahodo so akwakratai ede ho sensem anopai ode abam na yemfree daily guide kwakrata nim na yemfe yene emfa nkyeremum ewo daily guest kwakrata no so ede amanebo pi na anopai ode abam na sama daily guest ede ba ya no okiremam faces of NDC gurus who trick cocoa farmers for power enti omudi nipa makoma enum emfoni aba beto kwakrata no enim na wonum echiremu a eye NDC ama yokuemu mpenimfo bi edada Ghana kokuakuafo pa ekire wonum se abandada eye MPP ama yoku no akane Ghana mampeni na adedankwa akufu adom ene wonum amoka sa abandada no ho no na eboom no Ghana kokuakuafo ne nyeboa na ye na omobu kokuakuafo na afaso se dwen ni senti omode to Ghana fo nyina nim titiru ni kokuakuafo ne se mutumi to aba no na mosisem na mode NDC chiniye ama yokunu ba omanyi kokuakuafo atadwufo wa mbete dende ama Ghana mampeni John Drama ni Mahamba beka kire Ghana fo se monye asase dodo na montretre mukuku no fise ba wo ba no obama Ghana koku ekuafo atetenem ayedem sanso na nipa pi na beka bia omunyina di akwetene ewo NDC ama yokuru ma bosha hodo no be hye Ghana koku ekuafo no enka na chiri mansa na eye nada frakadam ena NDC ama yokuru mpenifo ede ababeye kokuakuafo anapai ode ho nsem aba na emfoni ahodo ode ba de odikan no eye Ghana mampenin John Drama ni Mahama ni mfoni ena dikan ya jese we hwe ni mfoni nani ma hwe wiwa ni suwenyi jese wadwa pa ra ni mfoni da ha
saa nso ɛna mekɛsɛ adwuma ko enyan wanom ma hye bedwane onimnyamfo Kaisarato ba Forsen ni foni da onno yo soafo hwe oman Ghana yesikasem esom saa nso ɛna dɔtɔ so mienu ɔsoafo no ɛna wɔhwɛ oman Ghana ɛyɛ yen kuaye eso onimnyamfo Eric Opoku mfoni da hanum si Agric Minister omu chiriman sema hodo okwekan wɔ mayi mu pa ene Ghana fo de tumi ɛde hye NDC amanyuko nsa wɔnom ehu bɔtɔ anomfa kora fansha wɔnom atwa koku akuafo saa ha carte ne yade ɛha adwen pam saa nso na mewɔ faase Sami Jamfi akane no na yɛ kasamafo ɛde ma NDC amanyuko ne yɛ kasapa ne nsema do abapa yɛkeka yɛ ne adeadea sɛ MPP amanyuko ni ya kromfo pa koku akuafo no sika ɛsɛ mo de mo nyina madi ne mo amwa wɔ mo nti eba ne sente mu kyiri mu a Sami Jamfi so ne da good border no mu kyiri mu nyina ka bom ɛna o maskame Ghana koku akuafo menne koku akuafo asetenema yɛ dempa no pɛi the delegates ko akrata no ɛde ho ensensem ɛde aba sanso na ubowura ko akrata no fa toso mienu a ɔde kodwo ɔpɔn enkroma onimnyamfo aka no no yɛ ɔsoafo a na ɔhwɛ oman Ghana ma ne bɔ ensensem so san bɛhwɛ ɛyɛ works and housing ɛyɛ ministry hɔ no ma bɛbɔ adwumaden yi pa aba betodwa echirima o chirima obesre fix the system and not punish farmers eti kodwo opon enkroma echirima onum die ntie ne Ghana man peni NDC amayekumu mpeni fotumi tenase na obi etu na namon na ebi adidi amense peche na koku akuafo a sebe omunya boni bia no aban ede wo ahodo etisa ede ato wonom so na openi echirima a omayimu edum pempen so na eya na eden pam se obi anko school a na kire sebe nipa no oni adwen enempo kuadwuma nipa pi na akwa degree na so mu ye kua ene kire wo se kuadwuma ne yade anka empirifo toto ne papa ne pagu akwan mu a anka na betumi akoyi pa edi ama wonom na so mu kire mu ene obi nya akwanya kwatena Ghana Cocoa Board so ye adwuma yeni a sika hodo a ne nsa beka adodade a obenya ene ahyenya obetenem air condition 24/7 na ne nyina chi na obi akwaje bepo so asase obesi kua na kyese ntwema ko okonwuram na oforo soro na wotehwe bedua koku abo atadwane ade ama koku ye nyini ma watumi adodo ho saa agu anonom agu fertilizer ne ho akate ne ate hu nduro nyina obeti koku kwa tenten akurani betwa ne nyina chinom na se ne aban beka kire Ghana fo se wiase amansan koku bo no so atenti yente akuafo ne de no so na sabi wotimpo a preko a 1030 cedis enye sika ketua wo se wo ye adwuma yeni kanokore kire wo ho se Ghana ni a wo ye adwuma na se ne wo ho no ma na akwada sore se yate wa ketua so 1000 Ghana 1030 cedis a wani beji ana enti sa na muntu a aban atuo no o mu kire mu a enya ade a ye baako nti wo de obesra da aban hu kwampa ho do befa so a wahawa abeto kokubo da dwumakuo no ho no mo no onye nsakire mu no mbwana ne mapa entimi nkonkan se ne se obeti koku akuafo no ebo so se kwa ba ne sa bemakuafo no setenam ayeden pa ene ye kratafa toso emienu wo delegates kwa kratena no pay ode amaneboi ede aba da sanso na suhum mahye bedwane mi wofase ase de bekwan wonom akabom etai eye Dr. Alhaji Mahamudu Bawumiachi omu kiremu a omu hwe animu se Yankopon ya adoma fempem mienu ene aduonu enwotwe batom ne Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia de aba no suhumfo mahye bedwa na afi nso eye mansini nyina ye krado a wombeta na chipa abato no watumi edimu enkwenim na sanso na Attorney General Penipo no na ye oman Ghana aban lo ye pani ono kura nso ye soafo a behwe oman ya tenten ne so Dr. Dominic Ayende ne foni da na openi kwa krata no ebisa se Attorney General sweating with oral cases obisa senti eyi wo hwe oman Ghana mampeni John Dramani Mahama ene NDC amanyuku ma na wo bontoa epetumi no kwate abedwoku be ye fene se oral na sa oral no mu kirem so mudi nkunim ba ye pe abedwoku ibeboa na aban dada no dwiri mam de bo oman Ghana na kro no ahodo mo susu sem de bo oman Ghana ba modin ade animu no apom ho ntoma nanka oban lo ya pani ono kwan so hwa tenetene so abo na de nsemi akọ asemdibia nanka ja oman Ghana court atumi atransem so mu kirem abepem samre wo hwe sa oral mpanimfo no dwumadi omu adi ne nyina kiri na ye hunhun nsem bia o de bia ye kasa tenten ko a Ghana fo nhye de husunsuanso bia fasa oral na eye aban eteye no se nhwehwe amanfo nkrata se mu na mo bi obitu ya abanda da no mu nipa na obu Ghana fa so se dwen na oman yi bo kakwa no anka yemfa no enkonko gina emra na kamera emfa ne to ne level na so bepem samre ye kese omu kirem se ekiridin
enya ade a aban lo ya pani etumi di nipa ba kompo ekwa gina court ma omen yetimi agye sika bi anase yagye eye asset anase japade bi every say nipa no wonti omu bisa say eye attorney general Dr. Dominic Ayene no oyobi a fifiri ni saa no ede pa na ekoso a bepim saa mbere ensema do mokekaye ede gu abana da nanim ase no muntumi nyina so enche ba akokora ma omen enya kapre emfemfiri obi anchen eno so ye nsema hodo a kuwa krata edin da so e delegates anopai ode ho amanebo ede betudwa katafata sumie no na ode amanebo ebaye na yanto akwa krata mbo so no so a yemfiri delegates kuwa krata enim na yɛmfa yɛne enkyiremu o the informal kwa kata ne de nsɛm aba ɔbɔ hom na ne sɛ nothing but the truth ɔno de bibia ɔde ba bonten bia ne sɛ de nokore ne kana pɛpɛ no a ɛna ɔde eba na asɛm anɔpɛ the informal kwa kata de bɛtu dwa nom de sopa wo ma ekosidbo ni bɛka ne sɛ banner headline no ɔkyiremu a Mahama appoint Ken Ejei as defense minister and to make say the Ghana man penin John Dramani Mahama asamode abama Ghana vise Ghana fo nyina beka ya areho sempa we si wo mayimu na nyasem kuma wukoda tuntum pa e wo mana akane osoafo na ohwe oman Ghana yaho bammo ensemsem so mekire former defense minister Dr. Omane Edward Boama ene enipa hodo na omosom omayimu makoma nwotwe ekwokonye nkwanhye mu nyina efiri mu ya nekoba asa no Ghana man penin efiri sam na bepem mrame no kase na nyade a wapao obi ono begina mu ahwe omen ahobambo ensem so na meke se de atadwufo wa Ghana man yatede na enkraboto dwe chiri mu Ghana man pani apao owura ne den Ken Ejei so no ene nkonkwada asoye hwe oman Ghana yahobambo ensem so no mantumi enkonkan emfa emaye nteno so yensema hodo a the informer asem so paul de ba no pe no eno ene yede asumi katafeta so emiensa ewo the informer kwa kata na nim ene ode amaneboi ebaye na sanso na enkrabetodwa echirima government would yield to pressure majority leader entimike say de openi paul no de den ede Mahama Ayarga ono ena eyedom kese wonu mashibedwam wonu banu tini na katafeta so enum ewu kwa krata edin da so the informer enim ena oba amane se enya ade aban ede ahopepre bia ebetu na mo bia dachi ba kofa sunsanso bone ede abre oman Ghana ne senti yemfanto Ghana kuku akwafu anim se ewom se wonom eyo ye kire anopa awie na anadwana no mpo omukupie mu oman Ghana kuku board anim honom a ne emu asefem pa na so kirem se de mu ye ne nyina na nya ade ase obi etan obi no mo kirem a eye MPP amanyuku no ena wonom penimfo akwaboabo akuku akuafu bia na amanyuku amanyuku na mu nipa bi ka ho ena mo ye dede etwumi edwan aban ho nanso emu mu hu da omde ombekọ so agina no kurum asomsompa entikuku akuafo monkamakoma emfantum yemnya ade a endi samanyuku no etam de biara da nambo mu no eye hawo na akoba no so hawo no so no enya endi samanyuku ne kofa hawo de baba na da no ene kofa sa hawo nyina ade aba ne senti monkamakoma emfantum yem bibia betodin ma anche ya masetenam ebetumi ayeda pa no so yensema hodo a majority leader oniminyamfo Mahama Ayarga no pay ode ababetudwa akwa kata edin da so the informer ne fa etoso enum no de amaneboi aba na sanso no mampeni abedi akire eyeye ne aye mame her excellency na nagen opoku ajiman edensem abetudwa echirima treat PWDS fairly enti eye vip de wakan nyina ne se obesre sabe se obi di dem a eno nkire se wasei obia betumi di dem emire bia awurade adom ntra efiri se de ye wa hoden ayekwa aye ba ye bibia tua so kama no ebetumi abase bia na wutu kwan akoba bi na bia na nkwanhyi akoba se wonsa ba ko na esi twa na ate wonan ya na ate ni nyina kire se wadi dem na sabi obi di dem na se yetena o mem ye adwen so ye de obi a wadi dem de betete no yemfa ne nkoni pam a enye ne sente o kire mu a se obi adi dem a yenta naji yehu wo mo se sabi wo mo so ye nipa wo mo ka ye ho ne yemma mo de me enye nipa mu nyiyimu na se nipa mu yipam se du ba bia obi di dem na oba nipa na ye dwane agya no adwuma bi mpo a ke betumi di ama na ayempo no yesi wadi dem ti na ye bu wonu ma bomfia o kire me ba ne sa emwa enti ye nyina ye mwa no mo di dem so asetena ne mantumi enkonkan emfama Obia na emfempem mienu ne aduonu nsia wiase nyina ko kansi a ebabeba so mekire 2026 World Cup no Donald Trump warns Ghanaians don't overstay your visas
Etimeke said the Asama Bano Yasim Kumakram. US Mampeni Donald Trump me offer si we Japan na hweku akata na nim hanman foni eda ha no we Japan ode ne nsa nimfa na ode kasa kire Ghana for say obesere mu ada wanya ne ntie say sa World Cup we asi nyina gukansi ebekoso ewo US ne Canada ne Mexico ne amame ahodo aka no wanya ne ntie say Ghana man dodo na yo madwen so mo kwa hwe ana o mansan o machi amma na wase pempen wesi ne pen yemfa ntum anim say wa we ye Ghana ni a wa adwen se World Cup no ukobie na de kwa wokọ no enye bonti na wokọ chese opese wokọ na US ekofili fam or the two anim se nkrata asem bia wo de kọ no eda no so pepe na nkrata no days na so sambra fie sente sa de a ekwem do be fa so mewo nkonsan free US wa ba no be yonwa akora enti o mesrew wo pese wokọ hwe World Cup no bia boa ho yi wo visa no number of days a be di ne wudi wie pe echidin si fom boko na bra sentence na do pe so me nkrata ewu na wo be ye de opa dwumo ndo kwam ndo be fast US wo no ubonsi yankopon we wo yodo pa no so Donald Trump US president wade kokobo ede amagana de share anopai kuwakate de daso de informer ne fa toso nan na ode amane boy ede epaye yanto aso ne yempie mu ewo de custodian kuwakata na anopai custodian ede nsem aba na some of the buyer esopan wo chirema government celebrate but our families mourn. Farmers protest killers cocoa producer price cut. Etimike say the oh my Ghana cocoa akwafu ani abere se krodom. Na ni mu kopie mu pa oh my Ghana nkrabo pune man tem ya hinkro. Ewo mayi mu pa cheso ye kyerem koye oh my Ghana. Aso ehwe cocoa nsem so Ghana cocoa boda ni ho no ma na mu owirem pa. Na akuafo ni kyerem a kuaya ya de bia ne ye edene pa. Edina nkasa kwen abefa so mpo awon se beka asase so okwakoye abunu anasa yeme ye nchafu mpo na wokwakoye anasa wampo na wadi paadi sika ne kwakoto asase ubebu kwaye ubedo bewie bebu nua ubehye ubepam so ansa na wahase asikria na ade ubedua koko na nkusi etubewe ne ade enso ubekoso esenkete abadwumaden saa kopmese koko no mfie nsia kye koko no besore kakrankra nyiyimu ni nyina achi ebi kwa na wafu ne beposo wafu ubebra mane abehunu no na abewo modea makoko wegu akate ne ate ne anonom ne ho ne amanyina abewie ne ba kwati koko yi maako wodua soso agu fom wawie akofa dom aboaboa no aso ne nyina kwa kugu aboye uwie pe wasan akwa amanfo afifima akwasra amanfo se wati koko nti yenkwobo na nkwobo ehun nuane ahodo a wobeye mpoma amanfo bedidi akwata weche kobo koko ni nyadewa uwie sumpo afi na akofa amanfo se yesrem wada me koko maburu entimu koja bada me kotumfi afuom emfa mere fie emfa megu apaso ubeye ni nyina bewie benjina koko hu be na wotwe baako se wi abo a ewi amo na wotwe mienu na wotwe miense ne koko baako pe ne gu apaso enwoye ubewie asese ni nyina de agu botom e de akina bi akwa atenten abetwampo ansa na watum di koko na koma piece atono nya kwa ketoa ubeye adwuma we nyina huna mane abresa na nso ubewie no na omayim koko akuafo huna mane sada mu kirim se dabi womane Ghana mampeni ana afi so ahwe oman Ghana ye koko ensem so Ghana koko board openipo da word Dr. Randy Abi sa koko bo a abanya teso e de afre 3625 Ghana cedis e de ba begina 2587 no enya de omane aban eya adwen ba kokora ne sente omosere na da se Ghana mampeni sabi obi kwa akutwa ne be ma na se wontumi antwa ana wanya ntwa ni pieto de yesi de kaka ranzam sem ni sente omompene ne empene kina petepe pieto ara modem na na wuro ni sente omosere aban no anim yada ne de kaka ode to so ne se hana onyimfiri so na omfa abanda da na bo na ode ma akuafo no eye 3100 skada dem 31 million no akuafo ne penisa na ode Ghana mampeni John Dramani Mahama ne NDC for de no munyimfiri so efiri se boss o share no wantumi aniso a adenti ni wasan abehwa kuku akuafo no bo no so akuafo ne dwapa ekirim se aban ho ato no wo mu dide men ma wo mu de na wo yire wo ma ho to wo nom na so ne oman Ghana kuku akuafo ni suo ene benapo ena wo mo bo mo boyi wo matumi ateso eye 1038 Ghana cedis akwakwara rohosem e de ma oman Ghana kuku akuafo ene ye nsema hodo eso pa de custodian no pay ode ebaye sanso na kudwo pon kroma ofuase eyirebi ma hye bedwane foni dan wo kirima minority exposes NDC 24-hour economy gemix enti wone mu kirimi se katafeto so enson ewo de custodian eban amania no pay say yanka nkyere Ghana fo say aban eye MP NDC amanyuko ya ban mra mo ba be embedin sembe to Ghana fo anim say wo munya bedu pe ade ba ko beboa
na bɛsesa Ghana hyɛbire nyinaa no ɛyɛ 24-hour economy na wɔne mu kyerɛ bɛpem sɛ mmerɛ yɛkɛsɛ saa 24-hour economy ne nyinaa no yɛmfa nto Ghana foɔ anim sɛ ɛyɛ hurudahuruda sɛm ɛnyɛ adeɛ ɛwɔ nyina so obiara aban yi ba yɛ mfididwuma ahene na wabiebie ne ɔno ɔde ba bɛyɛ saa 24-hour economy no na wɔn mu kyerɛ mɛ nnɛ anyinam kanea bɔ kora yɛntumi ntua moatotum saa ne adeadeɛ na saa companies ahodoɔ a mɔka sɛ wɔn bɛyɛ mfididwuma no saa anyinam kanea bɔ kora mɔpagya mu saa no ɛbɛgye no manya sika mpo atua mɛbu no mkɔ akɔyɛ adwuma ne ka nti wɔn mu kyerɛ mu a saa 24-hour economy ne deɛ na yɛ tumi na NDC amanyɔkuo no ɛpɛ na nya deɛ mbɔ mu tiri mpo mabɛboa Ghana fo nti muntum na deɛ ayɛ no saa pɛpɛ ɛna ayɛ ho sɛnsɛm ɛde aba yɛntoa kuwaka tambɔ so no so ne yɛmfiri di custodian na yɛmfa yɛne mfa nkyerɛ mu wɔ daily guide okuni ne kuwaka no pɛyi ɔde nsɛm aba na kodwa pɔnkroma nsɛm ɔde baeɛ na no ɛno anso na katafa ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ daily guide anim asɛm ɛso pa ɔde baeɛ no ɔkyerɛ mu a NDC 24-hour economy ɛyɛ misled youth ntimi kɛsɛ ɔkyerɛ mu a ɛyɛ NDC amanyɔkuo bɔhwɛ ɔmde hyɛ Ghana mɛburu so ɔmɔba pɛ ɔmɔde 24-hour economy bɛba no mekɛsɛ deɛ ɔmu kyerɛ mu a wɔn adada Ghana mɛbu no pa mɛnɛ Ghana mɛbu no a wɔn manya agyidie de wɔn ani de to NDC amanyɔkuo so ɔmɔba pɛ wɔn bɛnya adwuma yɛ ne nyinaa kɔyɛ nada asɛm a mɛbu no nyinaa ɛbrɛ gu kwa wɔn ato aba awi ɛne wɔn ho anɔpa yi kuwa krataa ɛde ho sɛnsɛm ɛde aba na saa nso na mekɛsɛ katafa ɛtɔ so mmiɛnsa hɔ a ɛwɔ daily guide ɛbɔ amaneɛ sɛ nkrabopire mantam mu ɔhene baako pɔ no ɔbɔ adwumaden ɛsom ɛyɛ ga ɛyɛ mantam no nyinaa no ne den ɛde ga manche nkrahene no ga manche ken taki churu a ɔtɔ so mmienu ana no nkra bɛtɔ dwa kyerɛ mu so kopie mu atifide mantam ɔba no ɔba bɛnya nkwanhyia ɛwɔ oti mantam na meka sɛ mu kopie mu ɛwɔ ɛyɛ University of Ghana Medical Center na nyankopɔ ayɛ adom ma meka sɛ mpanimfoɔ ayi na kyɛ sɛ ne ho atɔ no kyɛ sɛ akyire din yɛ adeɛ a yɛade bi wɔ ha meka sɛ no so yɛ nsɛm ahodoɔ a ɛyɛ asɛmɔdɛ ɛde aba so his Royal Majesty Ken Taki Teku Churu a ɔtɔ so mmienu na nɔpɛ yi ɔde ne mfoni aba a nkwanhyia onyaayɛ no nyankopɔn ayɛ adom ɛdi ɔman Ghana yɛ ho afufi a nana ne ho ahwɛ anyɛ na wakɔ ayaresabea ma University of Ghana Medical Center for ɛtumi ayi na wakɔ fie a anɔpɛ yi ɔde ho amanebɔ ɛde aba saa nso na asɔre a ɛhwɛ ɔman Ghana yɛfisɛm ɛsoɔ Interior Ministry introduces a automated fire comprehensive safety system. Ɛtɛmike sɛ deɛ ɔmo de nhyɛpɛ ɛgu akɔma hu kwan ahodoɔ a yɛbɛfa so a ɛho ba mmɔnsɛm ɛfɛ gya hyehyɛ ho no na ɛbɛtumi akɔ nka meke sɛ wɔn abɛfo kwan so bɔ adwumaden pii aboa sɛ bɛyɛ a gya hyehyɛ ahodoɔ ɛkɔ so ɔman mu no dodoa no odum gya adwuma yɛkɔ no bɛtumi ho kwan pɔ mbɛfa so a wɔn bɛtumi asi ano kwan so Mutaka Mohammed ɛyɛ Mubalak asoase ma hyɛ badwani ɛna ne foni da ha no ma ɔne mpanifo pii ɔmo ka bi ewom ɛwɔ asɔ ɛhwɛ ɔman Ghana yɛfisɛm ɛsoɔ na afei nso ɛyɛ asɔre a ɔman ɛhwɛ gya hyehyɛ so ɔman mekyerɛ Ghana National Fire Service mpanifo mfoni da ha no pɛ ɔde ɛno ho so amanebɔ ɛde aba yɛntoa so ɛna yɛnkɔ yɛnim ne yɛmpie mu Republic Place ko akata na pɛ ɔde nsɛm aba na asɛm a ɔde aba no ɛnyɛ ade a ɛyɛ anika sɛm koram na ɔba amane sɛ wobɔ wura mu ɛwɔ kasoa ne ne pɔtɛm a yɛn nyina yɛ nim sɛ ɔman Ghana kasoa de atɛ na ho ɛno kora na kame ayɛ sɛ kwa akɔyɛ ɔman foforɔ kora kɛkɛ na ne nyina nso mu kyerɛ mu a dirty pure water flood ɛyɛ kasoa as typhoid cases surge ntimi kɛsɛ mu kyerɛ mu a wobɔ wura mu wɔ kasoa ne ne pɔtɛm a kyɛ sɛ ɔmo yɛ pure water adwuma no bi wɔ hɔ no ɔmo pure water no nyamianom no kure ni kyɛ sɛ efi pa ɛwɔ mu no wɔnom pɛ ne wanya typhoid a ama kasoa ne pɔtɛm ne typhoid ne yade a ɛkɔ soro pa ne nyinaa ɛyɛ pure water nsuo a amanfo bi yɛ etwa gu mu a kyɛ sɛ ɔmo tum hu sɛ nsuo no amfa kwampam amfa mfidie so mpo na ɔmo siesie a na ɔmo sɔ no so ma amanfo pii na nam so yade a ɔmo nyanya typhoid a ɛha adwenye paa nti ɛne ho sɛnsɛn na pɛɛ no Republic Place asɛm a support de baeɛ no ɛno no nti adehya mo wɔ so ya mo nhwɛ mu nsu no mu yie paa ɛne nti ɛna Lumba nsupa ɛde aba sɛ mo pɛ nsupa pa no ma ɛno ane Lumba nsupa kɔyɛ mpanyinfoɔ aka kyene kɔtu bi na wɔafa kɔgu fie nom no kakra ɛno ane nsu a bɛboa wɔ ɛde aka no kora kyerɛ wɔ nti mo kyerɛ mu a kasoa deɛ dirty pure water flood kasoa as typhoid cases surge nti ho sɛnsɛm na aba no nsubɔne bi kɔ so wɔ kasoa nti woyɛ wo wɔ kasoa na wonum nsu a ɛyɛ ahwɛ wo nsuo no mu yi paa hwɛ adakye bukɔ akɔfɔ ɔhaw bi atumi ɛde abrɛw na wa court meka sɛ watumi afane
emlantewa maako emiensa Obia etua 2,400 Ghana cedis aka ne sika dadam 24 million wɔn mu kyerɛ mi sɛ deɛ ntia wɔnom de saa buade ato mu ti so mu ntua no ne nyina so mu kitakita akodeɛ etuo wɔ mmra mmra ma wɔn ho kwan so metumi kitakita tuo no wonya ɔsrɛ ni wonya ahobɔmbɔ kuo bia mu adwuma ntia ba ne sɛ na kitatu a wɔde nam mɔntene no court ahye wa court ahye so Obia ntua 2,400 Ghana cedis na mo mfa ma aban sɛ bɛyɛ next time wontumi mfa apɛ nkukwakukuta akode a wobɛtumi edi awuo katafa ɛtɔ so ɛnan Republic Press anɔpɛ no de amaneboi ɛde ɛbaeɛ na asanso na Gitek mpanifo shut down Royal Nursing College ɛwɔ Asante Mantam mu na wɔn mu kyerɛ mu a ɛyɛ nsɛm pii sukuu ya akyesa fa dusuafoɔ bɛboro bɛyɛ ɛkɔ bɛyɛ ahanwɔtwe 800 ɛnyɛ sukuufoɔ nketewa mu dɔɔso paa mu nyinaa esua nursing sɛ na wowie sukuu pɛ wɔba wokɔ akɔyɛ adwumaden paa bɛsom ɔman ɛwɔ yapɔmuden aso ɛyɛ ahodoɔ mekyerɛ yɛ health facilities ahodoɔ wɔ mayi mu a wɔn mu kyerɛ mu a sukuu no ne nkratasɛm ɛna afei nso ɛnyɛ accredited a ɔman yi mu aso ɛhwɛ ho masua so ɛtimi agye na tum ɛna mpanimfoɔ nam kwanten ɛyɛ kwati kwan so a wɔnom ɛfa adusuafoɔ ntimi kɛsɛ deɛ mpanimfoɔ atumi akɔto sukuu no mu a wokɔ Asante Mantam mu ɛyɛ Royal Nursing College no mpanimfoɔ atum a ɛmu ayɛrɛ hɔ sɛmpa ɛmu ayɛ dwerɛ ɔma sukuufoɔ student no bebi na yɛ stranded a ɛmu ɔya ne mpanimfoɔ kyerɛ mmɔden abɛyi nkwalaa no de akɔ different other schools ɔmo nso wɔnkyɛ wɔn bɛwie ɔmo kwan ɔmo atwerɛ ɔmo nso ahwɛ ɔmo nyɛ wie pɛ school no deɛ ɛyɛ condemn ɔmo atum ɛno nso so ho sɛnsɛm abɛto gya anɔpɛ yi ɔde ho amanebɔ ɛde aba ɛno nso yɛ asɛm baako a ɛha adwene yi paa anɔpɛ yi kowa krataa no ɛde aba na saa nso na ɛyɛ Obrechel senior high school student hospitalized after assault at district games ɛnya asɛm kumo na asɛm koraa ni ɔmo kyima Obrechel central region na mmɔfra student wɔn mo kɔ ɛyɛ inter-school games yɛ bia ɔmo wie ya school ni baako ɛna wɔnom aka na hyɛ gate bia no ne mpamro paa bi me de blocks ne adeɛ bobɔ ne tirimu tietia no so a mekesa bɔfa na wɔde na akɔtɔ ayaresa bia doctorfoɔ egyina no so akatafa ɛtɔ so emiensa ɛwɔ ɛyɛ Republic Place anim na ɔde amanebo di abɛyɛ na yɛn fa asefoɔ na nkasa yɛnim sɛ mmɔfra no so ɔmo no mu wiyo so ɔmo no mu no bɔnyo wonnim sɛ de bia na school foɔ mmɔfra yi na etutu asɛm saa ɛka sɛn anɔpɛ yi Republic Place ɛde ho awerɛhosɛm de aba katafa ɛtɔ so miensa ɛna ɔde nsɛm yi aba abɛtu dwa Enquires no yɛmpie mu ɛwɔ the source ko akata no sano pay wa source bi na ɔde bi ɛde aba bontene the source ko akata no nsɛm ɔde ba ni o kyerema 24-hour economy government engage in tricks minority intermu kyerem sɛ we de ɛyɛ nada pa kudwo ɔpɔn enkroma ɔfonse ayurebi ma hye bedwere no o kyerema 24-hour economy no ɔde asempa na bo asempa na bo 24-hour economy ɔmo kyerema nsan ne nyina no na ɛyɛ hudahuda sama na kura bi anim Ghana fo mebu no ɛna NDC amanyokue no mampani Ghana mampani John Dramani Mahama ɛna watwi ɔman yɛ de yaya wadada Ghana fo a anɔpɛ ho nsɛm abai na saa so ɛna katafa ɛtɔ so mienu ɛwɔ the source ko akata nanim ɛbɔ amane sɛ angry cocoa farmers storm cocoa board over haircut intimikese de cocoa akuafo na dwa ɔmani abere pa ɔyɛ kyerɛ mo kɔyɛyɛ wɔ man Ghana cocoa board anim ɛwɔ nkran pumpune mantamu anɔpɛ yi na ko akrata yi ɛde ho esensem ɛde aba na saa so na gender activists petitions Mahama to fire Jampo enti ɔmo kyerem sɛ maame a ɔno ɔkasa pa ɛde ma ɛyɛ ɔman Ghana titiro ne ma no o kyerem a opani a mo frɛ no Professor Jampo yi papa yi ne ho nsɛnsɛm ne ade ne nyade a ɛyɛ papa bia enti Ghana man pani di bia ɔde ma no wɔnyi mfiri ne nsɛm ɔnyi mfiri ne nsɛm ne madum ya na bibia nye din so papa nsɛm fata for dibre bia ban pam no kra na ekyire nye din na sana name defense minister before Ghana at 69 Mahama told etimike say no mo de ato Ghana man pani anim senka ɔmo no ho moden sɛ obetimi abɔ ɔsoafo no bɛda ɔman Ghana ye na ho bambo ensem anu ameke simple Ghana man pani ɔde ɔsɛ de yɛ ɔya watimi abodin ameke sei opani pa ne den ɛde ken eje wabɔ ne din a anopeku akata ho do kra ɛde betu dwanti no ɛhɔ ne de din de wenya abɔ awie
enti ekyire din anopa yi the source ko wakrata no ede ho sensem ede aba yento aso ene yempie mu ewo the news center no pay or the nsem abam na wonum echiremu a asama so pan ne say US 1.1 billion to be invested in Ghana's network expansion in 3 years. MTN Group CEO Timike said the openipo no ene da MTN adwumaku na no wo man Ghana echiremu say womo di sika botene 1.1 billion US toppable money ba be she wo man Ghana ye network nim de bebia onam bia no na service no ye adwuma kama palma Ghana so sikasem etimi akonkan fie mense de animu ide yen hwe MTN adwumaku nim say won ba be ye adwumaden pa aboa atai wo man yachi titiru efe ye network ahodo ye yusu no mane ma akonkan edi amanya akura ase bebia wo hye bia no wo network ho sensem no finhia mense de animu ide bibia beto din ma bibia akonkan edi ama omen. Na sanso na angry cocoa farmers converge on cocoa board headquarters. Said the kaka ho sensem na no. O my Ghana yen cocoa board aso ye so pa wo mamu. Me kire na tena ye kese won krabo premantem na akuafoi. Ekoto santene ekofo akrujan ne placards ahodo. Ekoye dida kiremu a eye wo mo ya sa ban ebe hye bo a wo hye ya wantimi ani so. Na wasanso abete wo kuku one bag bia bo so 1030 cedis dia aban no mani yie no. Ehon sensem no pay so or the one sensem at abam. Sanso na eye majority leader oniminyamfo eye Mahama Ayalganso den sama be chirim say cocoa protest politically eye engineered Ayalgano no chirim say eye MP pem yukuru mu mpenimfo no ma hyada kunkurasa akwasesa cocoa akurafo do ma banka so meyon ye kire mfantia NDC na sabi eye ne sanso emu o man kire ene ne kan kontie ne animnya sa na mutu a MPP4 A2 a omayo madwene cocoa akurafo no munyai na mwa na Ghana nkɔ nanim na papa so pa homa so no enye na numu deni ye diem no mu nyina wonom epenom na the Ghanaian publisher de aba na wochirim se Ghana link clears air on Mason track eye Bax GRA proof ntimike se de ahyahudu wa mochirim sa ira no wa mochirim akire din eye ade mo abekasa de afa ho se no kuribia enim ne ade mo nyina etai eye Ghana Revenue Authority mpenifu eche hwehwem mapa etimi ekoso. Samsung cocoa farmers face severe hardship. Catholic Bishop tells Mahama Katafa toso emiensa ena eye Catholic bishops echirima yen kanchre Ghana man penin say cocoa kuafo adwuma mo ye ne mu odene pa no edene emu ya o emu ya pa ya de bia ahomete pa enti aban etimi atenase ayenhwa hansa amene cocoa kuafo yi eboa hodo a odima we mu enti wantimi amfe bia nka ho a kakra bi ade kan ho no wasan beti suhwe hwiu de aban wa anya ade omochirima aban anya de baako kra enti ombesra aban sen maniminya kuku na wate so saa no omosra da aban mwa no san restore no back na wodi ese onfa bi ntumumpa omanmu abekose mu no bi nsi da se wiase amansen dwa so yate kuku bosu nti oman Ghana so yate de so ebi nsi saa enti omosra aban omo no homode ne kuku akuafo ebo na wate so no onsan emfa akuafo na de no emfa ma wo mo enti saa akuafo na tetene mbeye den fi se ne se kuku e wutumete 5 bucks a na se ne aban yi 1000 free so a okeka bo ma eye 5000 otisikam 5 eye 50 million papa ena aban atede free so enti yade a ehu pa se de Ghana ni biti be bi obeka so we de na den na wiase ayi na aban ate so a na mo kasa ne ade no mu kyiremu a ento wada efisa ade ne se de eti ne nye bete se woti hoi na usika pa se ye hwanso 1000 pa and 30 cedis na kokoro tumiti 10 bucks a na chese approximately 10,000 Ghana cedis ena ebe hwere wo kwa enya se mukuma wo emu aya pa emu yankasa a make so kire se abanya hwe ni ya ebetumi adescalage Ghana fododo na masa kuku adwuma ne po no obi akonkodo bio nti abanhwe na kuku akuafo no so musu no onti wonom eno ye the Ghanaian publisher no pay asema ode ba ya eso pa katafa etoso emiensa na ode amane boyi ede aba sanso na Ghana man penimika so motumi commission B5 eye plus steel eye plant ebeboa pa na Ghana mfidijuma etimi akonkan se be ya no 24 hour economy o hye ho bo no mebu no pi na betimi enye adwuma ya katafa etoso emienu
ɛwɔ de Ghanaian ye publisher ne bo amene Ghana man penny opegwa kwamu a omadi kan commission B5 plus still planter ebe bom fi de dwuma pa Ghana mebu ne nyina dodo na ebetumi enya dwuma ye mane ometumi akonkan de ama omen sanso na MPP announces internal elections intikata feto so emiensa MPP amanyoku no aye krado enche bia amanyoku na kacha bato obekọ so ma obi osafata bia no ono so atumi enya dwuma enya de break tani nsem wo MPP amanyoku no akache na yanko the daily statement ko akrata ndo nsem abono mu chirim say women's advocate demands revocation of Jampo's GSA CEO appointment entimeka se de yama me on de okasa e de ma fa hu de chirim say onim de enti Ghana man penin atumi abo Professor Jampo din say onkonkoda GSA no omo chirim on ne nya adwen Ghana Standard Authority omo mpene kura omo mpene na mpene china abanye said the blending friends papa we no records bi da hono enye kura nti abanye said the blending friends man ni minya ansa na akwakoye late kura no ho sensem etimi aba abetodwa na kuwaka tarafa tasumi no de Alexander afenyo Maken adesha won mu afutu wonom emra hye no kura yenso dom kuma ma hye bedwam wonom panu tini foni da no wachiri mi say embrace yourself empowerment osahen afenyo Maken inspires youth at UCC YCF Summit intimiketro kopie mu University of Cape Coast na emra na wonom YCF Summit dwumadi ne koso no wachiri mi say obesra da semfo wani nkoto aban so se metwan aban da bi wo ko school na wiwi na usua bibi pa bibi a betumi aye eno betumi aboa on tentem watumi edi ho so se ne se wudi wani beto abadwuma so anya sa daache ahokyere pa ene beka wom na Okoboy Burkina Faso killing a security failure enti akane oswafo a na odo obo adwumaden pa wo Ghana yapomuden anom Bernard Okoboy wokyiremu a yanka nkyere Ghana fo se Burkina Faso Ghana for makwafa tomatoes ababeton a nipa bi kobo mu tukuku mu ya no me yemfa so mbo ne mmo omam koto tomatoes no yemfa so mbo no emfa mo aban a wote Ghana benwa so efiri se ba ne se na aban oswafo hwe apomuden so oman Ghana ho ba mo nsem so afiri mu a wantimi ampa wo bi anhye na nan saa eno ka ho na ho ba mo nsem amenya tutu ne ya ka ho ma Ghana fo nipa makoma beboro nwotwe omko ya ewo Burkina Faso ememumra na omukwakoto tomatoes aba edebedi omdwuma fufia ntoata no adwade aba mu a erahosemi eto oman Ghana yemfa ewa akwakate twatokra emfa nsoro so am yemfa the national voice and podi aba no chirim say cocoa debt bombshell miraculous aboaje drops explosive on NDC chop at cocoa board omu chirim say NDC amanyuko ni pa ba ye na omu chire cocoa board kada ho ne ade no mu chirim anokure bi anim Sekedia ekoso ewo my Ghana kuku boda so ehoro nyasem kuma na omode Dr. Randy Abbey no yes chief executive officer the Ghana kuku board efoni abeto na mu chirim se sekedia basa na akoso menne o my Ghana ya so ye hwe kuku sem so no nyoma akoche wode ama wo no mti wei enya ka bi abana da jato ho o mankasa NDC amanyuku ya na tutu ne meye no achi o mu chirim se aka na Ghana mampeni Ghana man penny John Dramani mamlo edikan obesom ye no so ka omujato ho ne ade a omu kwachi opuni kwoto afiasa abanded aban ba ya pe na hwhwam obetwitwa case mi so munye interested in the case ni nyina kire se eni samu yuko no fo abone so nti sakuku board kana aba no momfa ho ntansa emfa mo MPP amyuko no we ya miracle miracle aboaje miracles aboaje ono ene kasa edwa doctor Alhaji Mahmoud Bawumia campaign team no den semi abetudwa na Dr. Kwabena Kukufu stages strong bid for MPP General Secretary year contest ntimike se de Dr. Kwabena Kukufu chirem se MPP amanyuku no otwetwe fo beni dibre no ope pa nti ugirem denden se obetumi edimu nkonem na ono so aba besom MPP amanyuku no ko wakantare mu sem de doso na so ndem benti yenyina so nefa ku akata mbo so no mu dwumedi ahodo nyina influence na dwumedi ahodo na yeka no entimi entoto so senior anapa yemfa ku akata mbo so nsi right kwadwo ye da se anapa papa quick commercial break ye ba Anidaso Wɔhɔ Obia ye beto so ye besisi a
freedom is here. Ghana, let's jubilate this independence. Lumba brings you the Independence Weekend vibe. 3 days back-to-back showdown from Friday 6th March to Sunday the 8th of March 2026. 6th March is a throwback jam. We take you back to the Y2K edition. Old school hits, classic jams, and non-stop vibes. With all the dope DJs on the decks, DJ Alien, DJ La Posta, DJ Bredash, DJ Vibes, and DJ Trillium. And your hype MCs are heavy and Her Excellency. Time is 7 p.m. sharp. Now on Saturday the 7th of March is when you feel the rhythm of Ghana with a hip live band session. Come and enjoy live play of all the hottest hits from the 2000s up till date with the Chrome Band. Sunday the 8th of March is the Independence Shrinkwan special at 10 a.m. where we're going to be enjoying all the local delicacies, and at 6 p.m. the showdown continues with the Bog and Western hip live music. Remember that there's a food bazaar that will be available all 3 nights. Official media partner DL 106.9. This year's Independence is all about good music, good food, and good location. Chrome Pub is the place where all the vibe lives. Ghana Fwe! Yatia some dene. Abi Beck Enterprise. Eden yama papa bo. Seba nintadie. Empabwa any bags dia. Nina ye. Abi Beck Enterprise. Yawa manta dia. Ladies top. Emema and mba jeans. Yawa bag papa bi bed sheet. Pillowcases. Enkwadanta dia bi awupeni nyina no. Aye Abi Beck Enterprise. Enkwadani penny for underwear. School bags. Ladies skirts. Emema shirts. And the t-shirts. Nina. Aye Abi Beck Enterprise. Emema cargo shorts. Emema hoodie. And penny for hoodie. And the sports t-shirts. Nina, aye, Abi Beck Enterprise. Abi Beck Enterprise. And the bail aba ne wada from for. Wonsu bra betubi na jisika gu botom. Yesi adepa and the tone ho. Nina wo Abi Beck Enterprise. Hwehwe Abi Beck Enterprise Domi Total Filling Station. And chewa. Follow Abi Beck Enterprise on social media on Instagram and TikTok. Aye abibeck.bill. On Snapchat aye abibeck_ Abi Beck Bill. For Abi Beck was 053-812-9775 020-815-6691 and now 055-902-7012. Nemom Kai, Abi Beck lines ning now on WhatsApp so. Abi Beck Enterprise and home of quality bill. It is in Minia femme waso ene wo mre kakra na menka Diofosu Plaza Hotels one semti awan trail se wo pe baby ye meetings and conferences are anyhow because Diofosu Plaza Hotels a very spacious conference halls are a state of the art se e kom deal na wo pe baby ya obenya duane a emu ode ne mu ohwam na pomudin wo mu adi ana wo pe ensa papa betre abodwonsa ya so bogu mi na se ni pedue mu nyina ba yo fam anom dia menhwe baby a se Diofosu Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a member and a man to Missy one trini. A fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Mikawum, nebe shekiu amoniaje, Echegusa. Oh, Diofosu Event Center. Diofosu Plaza Hotels, dear, Dine Papa. Independent dear Buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya was soon dia. Ya bia ya punama. Afe ya 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wabusia abetinem for a limited period. Afe sheshe Diofosu Plaza Hotel. Etra kwany ewo abotan so ene atechem ya ni nyina ewo koforidia. Ebrin so behuyen wa hwerase. Ya ne fire service station no ene di nhwanimu. Se wo kwa adenta. Ya ofrafra ha ubetumi afre yen ewo homayi so 0530458834 na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Mema etiefo nyina akwaba ba Amuzu Herbal Clinic na midiedrobia ba yefre no Amuzu P Herbal Mixture eyedura ebua ima eni mema nyina na oba pampa no ohye efi na seba no obehia Amuzu P Herbal Mixture oba insio basa egu no ono so behia Amuzu P Herbal Mixture oba bi a otie mi na se ne hene pa
di ono so insawa agi na kosokuma boso ono so behia amuzu p herbal mixture oba otiemi anejun so no pampan pa no ohye edi akire ba ono so behia amuzu p herbal mixture minka se jun so bia ense nsuo ba se ojun so na se ne color no eni e darkish more yellowish na pampan no ohye omu a ekire me se ekekaye eya ba ojun so numu enti pa amuzu p na enum e die na chika sei anase hunam na ya ono so nko pa amuzu p nonom bema so a otiemi a odwon so mu papa ye ono so behia amuzu p herbal mixture bema bu ha odwon so wie na bi akam wo behia amuzu p herbal mixture dwon so ade dwon so a oti de kakra se ugun nsuo na se ya nko a na oti a uhia amuzu p herbal mixture ensese bema dwon so na moja di akire ba enti bema odwon so na dwon so moja di akire no ko pa amuzu p no mu na sa ni na mfiri ho bema na dwon so ebon kan uhia amuzu p herbal mixture obi se doc eya na nsuo totoro efri bema no ba se bi chim kakra na abegu ano white uhia amuzu p herbal mixture insawa agi bema na aboso uhia amuzu p herbal mixture se ba se ohwe aba no emu ya uhia amuzu p herbal mixture obi se doctor emehwe ano ahono mesrew enye hwe ahono nyina na yankwe baba so muati mo hwe ahono enti bema ne hwe ahono onko pa amuzu p no nyina twetwe nko obi se doctor medware wi a na me hu nyina ya me hene ase ahwe apia gu me so bema wo sa ha nyina no obehia amuzu p herbal mixture doctor amuzu we midunso wi a na se junso ni bi tamayase the same amuzu p no ene ese edise adwuma no wo pedoduo na atudi a e wo herbal shop biara mo e wo pharmacy drugstore any herbal shop biara bi wo ho se doduo pa na opetudi a no ba yaso ye na otafun hia so amuzu junction be moro market no tafun hia so amuzu junction be moro market so okumasi a no akodani herbal misi herbal pedan ko mu 2 bi sentombi akra mu nko kanshi draglem mu bi sana na buwache Kingswalk repash na tinatet opa amuzu piuse mi se bia frame na 0247 776743 0247 77 67 43 amuzu p herbal mixture mauji hiochalo. It's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ with your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. You can
Yes. 106.9 on pay the wedding there, no. Just so hunch papa. I'll pay my minute when come walk a cry. And come on, minute will bono. Dr. Amponsa Heba Hospital, na make for the Amawa. Dr. Amponsa Heba Hospital, stroke and work. Hypertension, they have malaria, syphilis, infertility. Will last stop near Dr. Amponsa Heba Hospital. Really, you was sprinters. Coastal bus stop, Robusta Dr. Amponsa Heba Hospital. The Bishop come pa. I arranged our last talk. I had my Monday to Friday. I'd rather come with you down. I had to also offer Dr. 0278 599 611. Dr. Amponsa Heba Hospital. For each one of the Dr. Enquires. I want to be a bear mount to me now, so to you about Kumabwa. Premature ejaculation, sexual weakness. I'd rather make for the amount, or give a speak up sauce. Give a speak up sauce. Every man wants what to me now, and now will be Jina Brandon. What to me about you may year pa. Your friend give a speak up sauce. And papa. And give us coke capsules about. I don't know what point of persuade you are. Coke to our Maya and her war. I am Tim and her water. What do I give us coke capsules? Give us a bar shop. I don't support your immune system. I could see malaria. I could see typhoid. I don't think join this. If you want me to do any business anymore than a sub pressure, just will lose appetite. Want to mean did it? I was here. What do you know? I give us a bar shop. Drugstore be a pharmaceutical shop will be a benny be a top. I don't think I won't from penny for. Nothing won't so won't you what the 0543222470. Give us speak up sauce. Give us cook up sauce. Give us a bar mixture. I experience the ultimate in comfort and luxury. The Ofosu Plaza Hotel. You go for the Chema Abotan song. I want to be with the Ofosu Plaza Hotel. I actually say Denta for Fraham. The Ofosu Plaza Hotel. Fancy you best and call one and call here. And where you come up, papa. So, Pepe be a dana for what you do on. The Ofosu Plaza Hotel. Comfortable, luxurious rooms for home. Events grounds for your various events. Saloon, papa. Restaurants, local and continental dishes. Swimming pool. And what have you? Look no further. So if you're looking for that perfect place for realization, I had you for Plaza Hotel. Now for reservation and enquiries from 05304 58834 0530 458 020 7979 461. You're for Plaza Hotel, where luxury meets comfort. I'll be back Enterprise. I mean, can trust what in your papa naba. You go so yet to one to what the Abrabejo dear. Now I'll be back Enterprise. You want manta dear, one quadanta dear, mema dear. Skirts, t-shirts, men's jeans, cargo shorts, underwear, school bags, bed sheets, pillowcases, and then I can count you now on Sabekabi. Oh, I'll be back Enterprise. I'll enjoy baby. I've been back Enterprise now. For so Brabajin Tade, papa. Brabajin near my papa. Oh, I'll be back Enterprise. Yeah, what do me total filling station, Chehonoma? I want to be back Enterprise. I'll be back Enterprise was 053812 9775. 053-812 9775 020-815-6691. I'll be back Enterprise. Home of quality bills.
minute after 8 a.m. Here, higher deal 106.9. Jumadi no, Anidaso Mobia Johnny live on Facebook and chat in Shraba. Kwajo Samibina Bejo for better say. The discussion segment of the show no. Yereba. Good morning, going out to you, Mami Nuyama. Mami ya. Mami ya, not pay what promo to say. And I know you love this song. Mami ya of Perfect Kits. I don't pay me, child. Black Cabana dance song. Special good morning and confirm. Mami ya. Sense this one. Headsman, in fact, you ready a correct song pa. I don't know why Mammy and then just a new musa. Is it because of Brony and Mewa? And I want it. DLFM 106.9.
DLFM 106.9. DLFM I made the super 106.9, 24 minutes after 8 a.m. here. And still, this is DL 106.9. Jumadi no, I Anidaso Wɔhɔ Obia joining live on Facebook. Oba no I share link na mo foforo bi so to me ahwebi na anapa mpene atena se anapa yedi discussions no yedi bro live on Facebook, live on YouTube, on TikTok. Mr. Hitman official on TikTok. Oba won so betumi ahwe jumadi ni bi ma bibia akoyie kama ene anapa abeja fo atena se mehwe na afemi ma insuraba kwadwo sambibi anapa mehwe na mema no akwaba na afem koma wo honom no yendi sa enkomo no na bibia enkoyie na wo man se besi yie ebekoyie wo man befa ne ntuma pafra enu ntina mpandifo tena se na fe yedi sankita hodie yi yede ba opani kwadwo mache yeah me jo so DJ na anope was pom te say biem ya me adom bibia boko na wa pom de hu hia me papa enu ntina de bia wo tena se me busa se wa pom ete say na anape yedi nkomo ene nkomo amepesi yedie no eye niam mienu na mepesi ye behwem okay eye a eye so worrying and as you pay attention and nkomo amedie make it call the Bank of Ghana and pay ye 20 peso no 20 pesos and a 20 peso no I said now say what the to idea will be am peso obeje and the idea is very very worrying and the kaswa honsem kodwo anope fa ne enkwai Black Obra me no wase na yenche ye netifo muti anopai na ene o masesa anopai nso wonom adwani show no ne ma mienu a odi atudwa anopai ye bedi ho nkomo edikan eye o my Ghana sika Bank of Ghana ase sika etwa ye de bo my Ghana ho bra ai ba fa ne se Bank of Ghana efe sika semso yedim se sika no ye wona hodo mienu ye wo paper one ene ye wo coin ai no ne be kan se mpeswa a o me di dwuma wo Ghana ha na mreka krantemu ni ekame aye se ye sika no coin bi wo ho no ma de ma obi a ompese wo je sere na wo kan 20 pesos ene fi 10 pesos no se sika ndodo na de ma wo no ma wo no peso meji na omen so mra efa sika sam ho no kire se Ghana sika sempenifo nya twene ba abonten a obi ani ho kwan se otume reject sika no e wo mra ye didwa ana obi de to ade wo wonsem a be ka kire nipa ne se sika we de mempe e wo mra sika no enseye wo hwe ye mpepa wa no kra na etume tete kra na de ko sika kra bia o mo sesama esense wo de kwa o mo nim kwan ko do mpenifo be fa o be dandan yani na menim de ntia yemu bi ayesua tra to the extent say yen 20 pesos any 10 pesos no de to ade ayenje and se basa nso a nioma bo be kosoro e de amaye ne a yemfa ne se bia na ensuei sankapia wata na yesen bia eton be ye e bia 20 pesos memfa ne se bia 30 pesos a ana 25 pesos ana 40 pesos a because of say sam peso na ye ninti no ene be ton of 5 pesos a both ebe ko 50 pesos ebe jampo akọ tisi yi omanu so be kan okra ahun se nanka peso yi 20 pesos 10 pesos na ade na yedi no ena mesa dodo na nta I reject sa na man nti no amasi sia no so be 50 pesos wo jampo pe na wo kọ 1 cedi 60 pesos
70 pesos 80 pesos say one say bibia no ha beto no Ghana ha ete saa ebi no ho menim obi akoto ade 60 pesos 70 pesos de menim unya saa so na TNT ahyankafo no tuma omo so jampo saa because a mpeswa na ewo so nketenkete na ye hu ni say enye sika bia enti ye nyi obi koto ade wo se mempe ebeye mi nsem bebre na kwan ebeye mi hu bebre oman ne mretia Ghana mla no ma ho kwan say sika mpanifo atwa ba say yenie no mini enti ubehu aya steady mate fo no say sika no de mana na ono so aboabo no ye den o de ma wa mo waka ne mu nyina na wo de akoma mate ne de ma opose menye o nye sen emretia en sanse mu no ayade a Ghana for do na experience ni ma wo mo provision stores na ade dom tonton ne ma no dodo na sa wo de koma nipa na wo je no wo kotware na obi de ma wo se me de menje ene ba ne sa e criminal offense ayade a ye o man ne mra say sika ne se si ye die ntede nti na wo wonye no se wonu mi say wo boto no wo de kwan egum na be ho bebra pa de a betun de usika egum a de bi kita nsem na fako okay because Ghana mra ni tia e ba sa ye ne ya ne ho be kire yen ye huri sika na ma ne kɔ na nim ti ne ma bi wo ho no mai senka bo no su hwan no ye ne be bre ye be boa na sa ne ma ne bo no akosoro one way the other run be ko etie ye ne but going forward nanka me Bank of Ghana penny for say and can nsem we ye koso dodo na mo ya aware of it senka mutu omo hungu montene so na omo ye nkyere ema Ghana for dodo na hunu die nti ne hia ese ye mpesweso no ye die sisi yi ufa kurum na wo pebia wunya 20 pesos ne 10 pesos ne ni kurum sa bio minka last time kura minya bi because kwan ene kwan be hu ne ye 5 pesos 50 pesos ene 1 cedi no eno pe ne sisi wo kurum ya yesa ma sisi 10 pesos ne 20 pesos ne ye yira no eme ye de niema ne bo na ekwa ye ni ma ye ne hanso ne ye bebre wo ho nti ebesre Bank of Ghana ntumi ma education sensitization no enye mo omonko kurum na omon kyerɛkyerɛ emo hu daguro enkyerɛkyerɛ Ghana fo even when was the last time kra ye mpeni fo ba bonten be kyerɛkyerɛ how I say handle money ye wo kwan ho do kra e fa sika ye handle no ukodwom na mai sika de kwa mo no kyea no de ahye na bosum na de ahye na ntoma no na wa kyinkyim abɔ no posi dwe na sika ni nyina moamoa enkyɛ na ni nyina tete eyade aba ko a emo ni nyina ne sɛ kampanifo ekɔ miamia hodo kasa fidie so na ka ye kyerɛkyerɛ kwa ye fa so sika ye moamoa sika Ghana mna tia o moamoa sika ma na education no wo fom omo nya ho adwuma omo kyerɛkyerɛ education e wo form crazy very low de se ye kyerɛkyerɛ ma no sika obi kura tumi ton enwo kokɔ na sika mo no kyea wo de kɔma na no ne nsa no de aye no de asom wo be sika na ye tantan ebi tumi mo sika ne ebi okura mpo e ma na omo adwam no obi kura de sika no kwa ene ohun sa man for the counterfeit ni bi beto ade enti no opeso ohun se sika we nya fake a wonu ma de a wo ye omoamoa no omoamoa sika na wi na wo de ato ahwe se sika no be so de biu a entumi ampagya ni mu na ye se ye fake entu be we ne sika ye mo no wa moamoa enche na nyina atete sane ma we nyina ya de se en sika na tete asoman no ye be san fa sika asa kotwa foforo na ya san boka enti we nyina ya de ba ko e se be hnya mpanimfo na nka o ma kyerɛkyerɛ na ye hu ni se sika no ye wo ha kwan hodo okra e fa so a ye handle sika paper no kwan hodo e se e fa se ye se handle no and even kwan no kra no kwan se no e bitumi de gu ba bi ne nsu aka na ne nyina awe na ache aje wo de tofo no do na ntiri etwisu a ne nyina ya de ba ko a emoa yen te dodo na anim de e fa sika ye handle wo krum ha no e wo fom aye se mpanifo e kyerɛkyerɛ yen ene wo hwe du ba bi na 1 cedi no na de bia wa wonje ne nyina atete tantantan na nse na so matwa foforo aguma ama ye ta hunu emunu ne bi ne ade wo ma enti ye besere sa 20 pesos ne 10 pesos na ye wo hye se Bank of Ghana nkan se ye twam a ye gya enti obi anfa nto ne tiremu se sika ne ye di enti wonsan ka bia ento ntwene wo de mawu nua oni hu kwan se wo ka kye ne se wonje na ye nya sa de no ne ye nyina ye mo ne ye nko yanim na ye free ye sika sem kwan be fa so ye be handle no ne hu ne ma nyina no nso no na ye besere kaswa enkra ba kyerɛ mu a amanfo pi eye nsuo eye pure water yi bi ne ade a na sachet water ne bi na kwan ahodo a mofa so ye no kamia ye se Ghana Standard Authority mpeni foma mo hwe se anomde ne ma ye be nsuo a ye be no makoye mu ne ne ma ahodo sa no ehwe hu ni se bia o mo ye no ne mfidi efa mu no maso so kroji no
kame ayɛ sɛ binom deɛ ɛnyɛ da entire kasoa asɛm na mmom baabi ahodo amanfo no bi twa nsuo no bi guma ɛyɛ fake a amfa mfidie mu ama nsɔne efin na ɛwɔ so nti amanyalwa pii ɔmu kyerɛ ma typhoid yade a ɛma no homene no so wɔ kasoa ne potem nti ani sɛ yɛbɛsere mpanimfo ɔmo ka biewom ɛsɛ ɔmo sere kasoa mensene no assemblies no mmɔden mfa ɔmo ani mfa ni akyire na ɔmo nkɔ companies ahodo ɔmo yɛ nsuo no ɔmo kɔ hwɛ ɔmo nkratasɛ mu yi sɛ nsuo ahodo a ɔmo twa ma amanfo no no ade amfidie na ɔmo de yɛ no yɛ standard one a mpanimfo agya tuma na ɛte sɛn because sabi yɛtu a yɛkɔ a yɛbɛn no Ghana ha dodoɔ na bi hɔ nsuo no wɔtɔ kora wɔ nsɛm de onya nso obɛhu sɛ obi sunsu wɔfrɛ wa pia water wura yɛ sɛn ne wɔtɔ 50 pesos na wɔtɔ no wanom nsuo no bi a wɔnom a wɔtum sɛ nsuo a wɔnom yɛ mu kora bɔn I'm telling you nsuo no bi a wɔtɔ a wɔnom wa a wɔnom no wote bibi wɔ hwene mu kora sɛ nsuo no yi nka ɛha adwen ɛnadeɛ baako ne sɛ nneɛma ahodoɔ a yɛ package ni saa na wɔtɔ a wontumi nya hwee mfa ho sɛ wɔbɛnom no raw nsuo nya de a yɛtɔ asɛ mekɔtɔ pia wɔtam de akosi gya so anoam asamanom menkɔ nkɔtɔ adeɛ bi te sɛ adeɛ a ya package a wɔtɔ na wudie sɛ mekɔtɔ na masesɛm wɔtɔ yɛ a sɛ wɔnom no hɔ a de sɛ yarewa bi wom anaasɛ fi bi wom nipa na ɔnom no na wɔ ha no enti yɛkɔ anim ne yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ mmoa ɛwɔ mu sɛ adwuma amanfoɔ nya a ɔmo so fa amanfoɔ adwuma mo sɛ kɔmande nanso ɛno so ɛnkyerɛ sɛ yɛmfa kwanbɔ no so nyɛ nsuo no na obi a ɔkɔ akɔtɔ bie no nkɔfa ɔhaw ɛnto ɛma no ho nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ nto ɔmo ngu kurom mɛnsene fo manini saa companies ni bi dwumadi ɔmo di akyiri sɛ bɛyɛ betumi aboa na nneɛma pa etimi akɔ so sɛ bɛyɛ bakɔtɔ nsuo anom na wie no yɛsi nsuo ma pomuden na bakɔtɔ nsuo anom na bɛwie na bɛyɛ de bakɔbra mpanin sɛ abɔntaka na ma ne ho ɔfɛ ntakrabɔ ne de afanyam kwakyerɛ kwa enti ane yɛ adeɛ baako nso a ɛsɛ mpanimfoɔ de ɔmo ani di akyiri pa and me free kasoa no me de adeɛ baako ɛbɛtɔ ECG mpanimfoɔ anim ala adwene ne potem I think say it's been 3 days now ekwan model light ne fa so no chairman ano odene say a yellow shade no mo ya ohun omo nka nkyere na ye ho so wokwa ala adwon cancer down there enya the entire community but some part of ala adwon kwan fa so mutum light no awre ho yesi akoye de say ebo awia no miensa ho kwa mutum no wombeso a beye nonkronko nundu 3 p.m. wombeso agye anadwo beye 9 to 10 and so maso na kwemfa so mudum no awre ho chese Lumba ko enra nyame nko anka bibi a hye they started I think last 3 days or last 4 days ebonani prep to aso beye 10 times ansa na edum ekwana aba sa beye 10 to 15 times ansa na kane na edum na mba be so at the same thing eno so eba preneko sane mana moye no eba ne saa ene yenim esi hwese de ne botie electrical appliance ahodo ene home theater ene with TV bikisasa ne bote sen ese wi a wa ha nipa no wotam de koyisi ja kacha obi amwa ehye ahyekwa enti ebesere wono se ebia nsiesie bi na moya moma yenya awe se de ya de bia da modern krata ba bonte ne bia ha ebedum nkane aye nsiesie adwumadie enti mu frifia munum nkanea ana wo fie kura bo time sei na wo fie kura dundum no se be ya ye saa nema na enkwa hawo anya saa na preso saa na be kwa kofo hawo pidi aba na gya hyehye ne ntumi nso ano yi lati ya mudum no fekere saa no ebetumi ameja ato fie bi mu be kofo hawo pidi aba enti me so no mesere wonom be de mani di akira na kwan wo do mo fa so mudum kanea no no mo so no enye mo de mbedum na wom ba kopɛ nkɔ mo so asa na kwan fa so ebo nani frɛ saa no ha adwen ntimi de mesere wonom na omuntu hu anam so omunnim a me ka wonom lo shade so no mo ya omma yenya we na yehu kwan hodo ye ne nso be hwe hweta am na ye 3 o'clock ye bo be ye 250 penny na edundum ya de se be ya e kene nkofa gya hyehye bi na to ye nkyem bi enfamre right can you me that say na pay say one so one make you point Kofi good morning good morning Hitman and pay my mean to you the radio say ye tin koma ye gina ye na so a ye wo ha sei na Hitman insiraba kasa no o kasa fa nsuo a emu bon sache waters ni bi we emu bon okroma say it's really bad mo hwe na say ade no mu ntimi nye ni ye e ma ye nye den ye nton no mu filia ene mu nyae nsuo bi wo no ma Hitman onno ma agi se wonyinya wanim me mpese mebo nsuo bi din which amanfo bebre e ya we emu bon too much
se mo hwe na se muntimi ntwiti nsuo ni ya munjai business ye o mu se nyina ye pesca de tina Hitman me each and every time be a Lumba super na me no cause me ha me ho nko no nsuo bi a emu yi nkana maba benyinya mani ma no ansa my brands na ma no David Hitman concerning 20 pesos issue no me foka o ablekuma kev trotro right na passenger no mate necessary no o man 20 pesos mi no passenger no so onje or the 20 pesos fra na sesan mu man no passenger no so onje 20 pesos here ye di wo krum hai and I asked me busa man say adentina mate ni ne ma on sesan 20 pesos wo ma onje the government ababeka say 20 pesos ye JD ana ono ne de ne say onje cause ye de tade a amanfo onje intenya de obeje na mate ni say e sky yedie nti so hwe na say onje a ene I think say we say usi form or see there be on see form na baby a mate ni na bedru nde on see nti the driver had to do a you can say U10 okoye U10 san be see ablekuma kev passengers in negumo e be see passenger no ne destination no for car no which is really bad. Nti se mo hwe na say 20 pesos no mo maye ndi bioma mo maye nya we impenifo mo mra bonte na mo meka na Bank of Ghana mo mra bonte meka na mo yin free system ni because I think say for years now me hu 5 pesos here for years now me hu 5 pesos here and I met me aka say be 2 years ni me hu 10 pesos here. It's only 20 pesos 50 pesos and I say ya say ntwa 1 cedi note na ide e de aba because initially first na 1 cedi note ni free system ni mu 2 cedi note so free system no enti mo hwe na yesika no very important sika de wo say ye gigi sika so cause sika de ya ade ehia enti ye ntimi me ye sika basa ye currency ni ntimi fa ye currency me di agro cause o man na ewom no sika na ye di bu man enti say ye diska na o man ye hu ni a ye di ni a ye ndi no munyi ni a ye ndi ni free system ni mu ne ye ho ntoyen cause it's very disturbing say Hitman ubedu atomic na wo top water na wo man 20 pesos mi 10 pesos ba was onje it's really disturbing okay impenifon hwe no munye de omuntu ho na mo cause it's really bad okay Hitman Coffee me that se man biza no pay atena se best na pay for Mike na fi mintie won so na pay Anidaso Wɔhɔ Obia Jumade so man biza ma mintie na pay Mr. Hitman, good morning. Good morning, sir. Ghana for you also papa ma mintie Mr. Hitman, me touch on Sika Seminole. And I can't remember see a word JHS. Now you be say what is money? I'm saying money is a tender used in exchange of goods and services. A legal tender, I'm for keyword number. Legal tender, dia imremuni ya jiatum. See a timidija. Inti abane sena Bank of Ghana etwa ni sika. And one thing I hear sad is a kruma yintwe sika bia wa o. Bi net paper o kwani yintwa wa. O man no etwa sika twhwu didie kwa manane na yakotwa sa sika wi aba. Na yakobo ka kotwa sa sika wi aba na afi ye back on man ni ma. Timamufo say sa sika wi de ya ignore ye ye afimi ya neglect. Omo ye selective de pen ye de pay enje. And cross 20 pesos ne 5 pesos credit me hu biem. Oto ade okroma omonje. The only place I want just our coins way more sa hodo. And yes, I 1 peso and crowd did Jana say on sister account mutiminya sa 1 peso anymore. The band is saying as a top your tan as a for trotro. Oko jama so could dija and go for so money. So the American is penny for 2 minutes form. When you a part of reinforcement or I'm running. What to nipper go chrome soldier for ya. Yasra for mukrum, mama to magu crum na is omo hwe obi a pure tani bi obi oton or mate ni bi obi a de this coin na man o eso onje no ye twa ni prebe de o de o a next time bia no obi a beji so beside my for manusi right me that say my met you for sombre man open koma ye die no bra aka nyina no ye mfama etie for 42 minutes after 8 a.m. here 0593 40 65 65 0534 050 199 and open koma ye bono won so wadwenkyere e wo ho ene say good morning Hitman what's the Abo very much bi aboko de ya me adom ye ho papa ho ye papa ma minti o Hitman me kata fro do nice one ma minti o Hitman say 10 pesos ni 20 pesos so here no ma boaboa no
about 500 Ghana and the woman change. Because me imagine say, me the second baller. And me imagine say, me the baller so menya abaya money. Because me use the cano at the mo Obia. Only Pacono so on the on. So only Pacono so the mammy dia. Let me imagine. If you send them where they're more canon. You two one among not any penny bin money say a very fortunate actually one more. Yan children, Nenya Esha so dear, if I'm any powerful from that. Right, what's the main so? May that say. Good morning. Good morning, Hitman. Me ba Jeff Ross say. A friend of Taxi driver casino tema. Mami ti wa no pay. 21st percent. This is here me no kasa me drive. Ye dem partners na one yanko. And I mean move was casino taxi rank or a mobile man wa park best 600. Also their co bank wo no o ma reject o ma ankan amano. I see in chances here make us say. Nti ano de mo hwe na mutu ho na mama na ye bre pa passenger ne de ma yan ye beji but ye de ma wo so mo nye nti ye sre mo mo hwe ho asem kama why bye right. Bye Mate me that say. Good morning. Good morning, Hitman. Kovima. Bra. Mami ti wa no pay. Hitman. Aso how can I ye woni say ye ntimi mfo na ye na ye boy o manika. So that say because me man temu am wo no. Stores be brave. Make me get stores wine na do na anje. And so ye o start there ye beji. Next time we buy side be ma. So that say because ye peka. So that say. And the side na ga na there. Ye ntimi mfo na e mata nyoma we na about ye be strike by. On share ye sika system ni ma ye pa. Oni nya me ye do. Nyankopon enka won so ho. Good morning. Good morning, sir. Me ba Jeff Ross say. Let me join you Casevra Pronia. Mami ti wa no pay. If I chose a CK, any Atani Ata, Omni say if you this is Atani Ata Fui, Ombam be Kiss Caracasiana, then Kituano a call down. This is 5 city cry in DV. 5 city in DV. It is a matter carrying now got that year. Yen is who quite study will be a Cacasia. Atani Ata, Omni says Calamai, Davasi. Right, yeah, so yeah, that's it. Good morning. Good morning, sir. Me ba Jeff Ross say. Media Choa. Hello. Hello. Adwama ne so kakra ma me na me nti onka ye. I batch you. Oh, shop bi wo manim ha. Me modin. O de sika koto ade a 20% ya ye ka ho asem ya. Omo nye da. Ena me nim baby a aban ama announcement say ye nyi sesta no. Enti ye sa aban. Odwo ankasa mba meka. Oni ye mra mekasa. Say yeah, because they be more than you. Some of us we even have almost about 1,000 cities. That 20% you know. What they could dig our market why they don't collect it. But one no there or the better idea or expect it to budget. Adani yes sir. Kwesi adani eti sorry them. Yes sir yes buy. Me that say. Adwa yen so yeah that's it. Good morning. Good morning, Hitman. Me ba Jeff Ross say. Chat. Mami ti you. Hitman, can I taxi me chow? Major so. Hitman, the me can say a year friend say, there be I am beside say, when I said there. There be I am me say, when I said there, say, I said there, say, the 20% no kotoa, the and say, oh, mon dear, dear, nessa, oh, yeah. Nisso big man says, oh, this so. No, we say, yeah, the 20% kotoa, there, so, into Abano. Or be by your friend, sir. Hannah Mamma, say, ya Obi atuma, go be the bayancha, so there we say, but the 20% start there, said, Hitman. I mean, Shaman, my palm over my end. Right, yeah, so yeah, that's a papa. Good morning. Morning, yeah. Me ba Jeff Ross say. Bacha me dinner na pia kubi. Na na kasa free hifa. Bacha me for Pete my new town. Mami ti wa no pay na now. Bankoma. Mami ti you. Bacha sense kasa me aye kan wa se mi o. Tama new town. Bacha bebia. For the card ya yenji. E ye me wonwa. Se sa nyama na koso. Ndi se e bia aban na wa ka se bia 20% no. Ni studio media. My aswanti ni unsi ni ani ya tuogu ni unsi skana my nchana badi kanye papa muchopa eda masini mweju pa moye papa bizu o meria ya fa misotu bibia me fidie ne 24 hours right yeah that must say mongo so ntie DLFM. Good morning. Good morning. Me pa Jeff Ross say Hitman pacho himana na mami dukunyi mami ti you.
Me pacho mo de me offer iPad na money there. Me pacho ko asem so ne saka. Why? Na me before I saw me. Me pacho me for myself so. Me chia offer fa anoma na mo pacho mo ba no ro. Hitman me pacho e wo say ye di agro ye sere. But sa pure water asem ya ye ken. Ya we bebre ya e kumu enipa no e fa ka ho. Oni say so ni bi wo a onum otia no na wo don safa rubber no mu a enkroma na say sebi an pe obi di on fan chemi amaman bi a wachi okra no enye trosa rubber no mu totro eti be pa ucho food and transport for yes rewo mo hwe emma yen na me atusu mie no sa sika semu me si de bia eye ntokwa wo yen ya ye fotrotro de bia yi eye ntokwa papa enti yes Bank of Ghana for yes rewo mo omo free air condition no mo bra bonten man fra man fa wo mo kakra e me chreche me yen chreche e wo market center no mo business centers no mo no omumra me chreche right senya sika ye sifa handle sika any Enquires ni die no na wo kwa brochure afitete Elizabeth mo breso no omo Enquires omo gusu di enti ya pa Ghana for penny for ewo omumra bontin no mo nya ye condition mo se no mo me chreche Mate me da say good morning. Good morning. Wo ba ye je wa magi. Oh. Nansa de on se min kimenye. Owo me na te say. Adomani ave you light off for pie see so say de na America no. Enya grow. Yetimi da mu 3 days. Na ye wo light off. Nyame hu oman Ghana mobo. Oman a yetua light be o transan o use. Ye ma ye light off. Aban so wo jisika not their support lightly and so still ye wo light off. Say ye shadow na mo be ya mo me hu say na ha ye dum kanea mo say kanea na ye dum na e de force ba e no na de ejahye ba no enti ye best say light off no na e ba won ka say na ha ye dum kanea na ye hu na ya da ye ho so e na na etu su biem ye best raban onfa na ni entu nyame anim akuafo no hu omobo wo de wu nyama wono a wo kɔhye won ba won to aba ne bum ma wono fa de na na do digya ho ne ma won na won akoma ento won yem kuadwuma ya o te same de woni musa na kuadwuma ete wa beti koko agu ho abo aburu na watu akogu apaso no enye yize enti won hu won mobo wai okay na enyuma nso mra wo memo na sani won ka duane abu me de mi hu ni pa ba yire so kakra siste Ghana and also kotodo kwa ya bo ne 5 cedi monso mo sore a mo si aduane na abu wa yenfa oni nyame nya anti magi nyankopon ka won so ho good morning black up na me ba cho kwaku 49 here the portrait de bi black amini taxi driver oh same you mami ti o same impempe menam Berlin Blake you ni masai black up na ni american say coins no asaman o sempen fa omudi another mututu skano ye no egbo ndo we TV so any radio station na ye na yesu na ti di coins na egbo o man no na electricity so dum so no enam say omudum light na say esio bia dia wo de kwa enko baby anti no na da madne so omoye nti omunjai kokogbo ayede mo wan enam say ye kan enko baby a wo ba ya enko baby a nti yes aban coins no won hwe ne na ye na embo ye na medasi Mate men so medasi papa good morning. Hello, good morning. Good morning. Me patch your for saying. Oh, Minianum, good morning. Are you cool? Yeah, Joseph patch your for saying. Patch on your mini because I've been someone blue skies. And you mean to wanna pay. Pacho, wait, yeah. 2007, and I'm buying by said the value is the same. Minia Anumana Moho, on here said the value is the same and pana. 2 cedi crying ho, 1 peso, 5 peso. South African 9 ho, but see the value is the same. When you're riding your Juma. Yankopon anka won so ho me. Good morning. Yeah, good morning, sir. Me ba jo offer ya station na pay wa pom to say.
Nyame adom me ho yie. Right, mami nti wanna pay. Your coins na asɛm a moka no. Trɔtrɔfo. Wode ma wo nye kura. Ɛna sɛ wokɔ kurom nhyia sɛ wotade a. Wode ma wo nye. Obi bisa me sɛ ada me fie kura na ɛbaa na. Nkyɛ sɛ aban no ɔbɔde wuro mu ɔte sɛ wa nye no ɔma police for akyɛ medamas. Right, so fire yen so yeah that's papa 0593406565. Good morning. Good morning. Me pa George Prophet Azza. Prophet Azza ta gross do. Mami ti wada. Won te se opo mani ya. Sika ebua no. Won ka se mo twem. Won pre. Tum. Se kana se ya. Ni krom wo. Me ka mo nte. Nto man en fa no ho. Me ka kokọ asem. Kokọ. Hello. Well, too bad. Prophets and humano I drop it. Yeah, fat for fraud. Good morning. Hello. Good morning. Maybe I just tune for radio. No, I meant to one kind of pay. Your friend say. Maria, mama, mean to one to pay. Me pa cho coins na sem na mo kan de e ha yen pa. Yes, ban say omo meyen cheche. The radio station. Maria, mama, pa cho wadarma. Tune for radio. No, na fi. Mean to okay you wadarma. Me to musio omo di buy na eji e di mo so omo nji mi kan egu mi ho bebre mi hu nya me di ye timu ni nya me nye ejuma yo Maria ma ye da se pasa won so watumi afre anopay 0593406565 0534050019 anopay ye nchia na ya afrantomapa na ya afrantomapa ehwe dwumadie no live on Facebook. Good morning. Morning sir. Pajo Afro say. Rajado. I mean to wanna pay. But the question was some my yard pass some of the ababonti. And so ban the as for fine van what the fuck room now to say. That's the canoe ye Ghana for a year wagon. Obia is canoe na Ghana canoe yen trunking and your dollars near the edge of Ghana. And to be a muscano, step 1 peso, 10 pesos. Say 10 pesos plus 220 pesos, 5 cedi, and 50 pesos. That is about 50 pesos a bomwa, moji. Near amount of 10 to 20 pesos, I must have me. It's one for van for Crimea, man, I'm in one now, soon as we have put the buying in one now. So, about I can afford who pay. Who made this so? One yen is down as a no dark a papa. Can I go so as we have for? You, Mate, me that say. Good morning. Good morning. Me ba chef say. Yes, let me answer. I'm 50 to 22. Answer mama me ti wanna pay. Me da mwasiano pay ni sa ya mo treaty. Yes, sir. Sa coins na some a problem pa. Shafiti me be wiase many fee. Me ti sa Nigeria. Omo ja mo coins di. Why is it bia omo di wa Nigeria? But Ghana hankwa na ya ni tifo a ye chere ye na ye chere kwan ya ye fa so ni sika ukuta 2 cedi ya mienu 20 pesos na de kwan ka ye se ye nje enu enka ye sika ho aban ni momode ana onye we on pe say all the radio stations will announce and a Bank of Ghana and beka bibi fa sika no because hadwen be brave ukuta sika no na de kotade ya se ye nje adenti ewa aban ni beka hwe fanti obi ase says kanema yendi nti aban ni ma all the radio stations some be announce who discuss na mo bi no bi so ntia wo benya baby akọ report say nipa no na na say ne kan ne nata say mo ade no mo de mai say your mind yo mate yemfa final call na fa no pay yemfa phone in segment no yemfa nc. Good morning. Good morning sir. Gideon Berma Santo ye final call yemkwe Hitman Gideon yen ehiafo no yen ni twa kwanse ne ma yen yo yen aso na ya din se odi ma obi a onyi na wonim se tanka ye hunu kwanse dia enke nanka pure water kwanke ni 50 pesos ne yeto no tanka ye hunu kwanse dia enka roba nkiti a oto de digu mu mawu enke ni 50 pesos ne nke yeto no esa se ye hu se yeni ana na die koko wie sa de no na mesre
Obia wo de wo bia wo de tade wo bi ho no hwese bia wo de beto ade a wo de sha won sa no waka no ati se bia se brodo kra ne wo bobo ano na wo de to a wo de ma na no waka bia di wo de kra se ma na so onye a ba bia ono no pe bia no onfa nko yinya baade makwanse no se manso kra no no betwe a ene ne ntwe police station amon ko na police fon ka se manifika fufuro ni ya se sana mrano e kere Ghana fo a ade ne ye kwanse ne ni bibia wo mamu wodi mo bia so wonyi na wonyi ni aban so nka se ye jeidi yen kan yi hunu sa yen ko na ba na banya ne wo yen aban nka se ye jeidi eti obi ye na je se woni ya ene ne ntwe wo do ma wa to bibia wo di ma wa na wo do siesi no waka no waka say waka be ko no te wo do waka bi edi e je be so na ka so wanya was ne go no right mate ba bi no be ko bia on fa onko right mate what did be my wie mate o tumi nya wo hwe Gideon very much thank you so much for calling and to the show and you being our final caller our phone in segment so ebraso I was here call and as usual opening kwajo ye call yeah back up na native ase na yanka se yankopon hira mu sano pay omuta ye kire and ye kan nyina ne se o man kekere ne nya ba kofu adwuma ye nyina obia wona asede so ye na Ghana ekonenem sika na aban edi aba ye di ne aban kase ye jedi enti ye nya isa suban na ye de na di no and ye behwe se enka Bank of Ghana mpeni fo betumi anhyehyɛ ahodo makomia ahodo mensin nkurunkura kase nkituam ene edwam ne ade no monko kyerɛkyerɛ ma no adwadifo titiriw na afei nso momfa emmra bi mra senka no beboa esika no ho ban ene mensin sa assemblies ne kura no ena nka obi kɔtɔ ade no de kwan ne kɔ no so wonye a na nka walo porte no na sa nipa kɔ na kampanifo akyerɛ no mo ne na dia atin se going forward ne ka sa ne ma we no enka to ebitwa and then ne kwa kura no sɛ na me kan nyinam kan ye ho sensɛm ne besere antima ge kura so beka ye besere ha adwen ha adwen pa you see a light burn no said the mpenifo atomo no man kan ma that e kwosoro pa o sisi ane bo na kwosoro pa and one now we use card ukoto asade abegusu oto ya na ekwo me to a bo wani pre na ekire din na mbe wie na mbe dundum no rough nso akohyehye ye nyama wodem be ha adwen ntomutu ho anamo se lo shade no mo ye ma yenya we keke ne na ye ndum se be ya no so enkofato ye nchembia emfa me so ne emfa nchiama me senior man ye Mr. Foliata adenta container incoming MPP ne hoye constituency ne hoye papa ne hoye pa wakaje so ma yente nenka atiase ntino Mr. Foliata no pencha kase nkoma no adofo nyina right go via kwa Hitman ye kono na se na nshira ba kan no light no mudum no mama yin almost schedule ni bibia cause me inu mudum light up to now so ye no mudum ye no and almost sound so and say prep pa no mo send dum ne back nti omunya ne omoye no cause ya toni amagudem a omunya ne omoye no now mo make sure say mudum no once mo so amon so no once ni yehu na se mu bedum no so amanyanya we na munja dum so na moye no nye fine cause Hitman enye dum ye na omo san so ya na prepaid no so ati say who which is really bad. Jomo hwe no munye bibi mfa na ye bedo obi ase se odi na fidie no 2 DLFM 106.9 yankopon ye obi akese kwadi obra mo bi we ansa na obekọ Bismarck so de mesre me ya announcement say me pedan enti mesre mo a wo wa ladwo empotem ba bi a wo single room safe contain ana chamber wo safe contain nyabotre adan de mo hwehwe a wo sretifo so mo komwa but adan type ben na wo pe because minimum say for and to tremu ye pa say single room safe contain and I say chamber ho safe contain me to den okay enti o wala jo abeka junction Tesano La Paz akwetema na chimwota na sa wo dan a wo de rent a mesra wo ana pay afresi ya nye agent asem mesra wo nye ade ba kwa atete ne se wo de nema betu dwa no ade enti a wo kae no mo mfro na manfo of Fred different issues ebe say ha adwen enti mesre se wo nim say wo dan a wo de rent single room safe contain dan ye kama bibia ho a I mean wo kwatena ho no ma ho beto wa say e wa la adwo say wo abeka junction Tesano La Paz Aquiteman
anasa achim water mpote mo no ma mesro na wafrɛ ahoma yi number be no mo frɛ ahoma ne 0557 17 1020 0557 17 1020 and obi kura wo kaneshi na obi wo hodo ma da command side ho nyina nya bad da command ya meche side ho nyina na obi wo ho a single safe container na say eye cheme ho safe container na fra ahoma no mesre ma obi mefrɛ e meka different story obi kura tumi frɛ for na ma na o say na me pese me nya wo number ene ade a so disturbing enti mesre wonim se nya dan ti na wo fra ma mfrɛ o ka asem bi anya ade a me entertain we agent so mfrɛ ko say si numbers ni so bi ma me ahoma ne 0557 17 1020 0557 17 1020 yo abusa mesra wa sam wo dan ni bi a mombo modi ankoye mo na fe yenua no nya baby infinity ento Josie Sochia or London. Yes, I was in Ganju Sochia. I was so Philuba. You mate me jene so papa. Besma ka do say. Mr. Hitman. Ma meet you. Yeah, kone die. Anopa ko pi mo Rich Junction. Big Ups Barbering Saloon. D Macaulay. So ma biem pa right beside International Palace Church. I see. Say anopa ma biem ta for mutie show no. Sansoa na Madina haya. Mama Julie and any baby girls Sam J. Yeah, Sam J for what to say. Today Mama Julie yes see a betting can't Sam J. Na mo te de. There be was here and so the share ne. Saturday no Mama Julie anya adwuma. Okay. Ntena na mo betting ka. And they will hear Kaja said the more journal. The Mama Julie and baby girls in Mr. Samuel Henafo. Right, Mate Kwajobat Anope Yenchia, the Deputy Transport Minister, or your Member of Parliament for Jumro, Honorable Dokas Afo Tofe, Anope Baby Obiano, your man special good morning, Deputy Transport Minister, or sounds your Member of Parliament for Jumro, Honorable Dokas Afo Tofe, Anope. Yichiano papa wa mame ma o happy birthday we ye happy birthday from kokra and confirm within the mame manfoa akosua minta Mrs Minta ne baba ene wodina woda enti happy birthday and confirm mame manfoa akosua minta ene wanya 12 years uko school e was Star Primary School we efro mame o Mr and Mrs Minta ene o papa nyina wase wo ma happy birthday and come out Mame manfoa akosua minta ene your birthday wo for say yankopon hraw wonye okese won bie wadream no fe won mo ho ban mame manfoa akosua minta ene your birthday happy birthday and confirm out well ebra so ye ko Well, thank you so much for being part of the show. Very good acts of being a good guest is to know when to say goodbye. I said I can see come on production team now. Insuraba Kwadjo Sami be executive producer. This Makadu Sana Pediagro Promotion Sembaye. Kofi Tela Johnny DJ Mario Dioko social media and so. Ras Samuel Kwadjo Akwa Zigibi. Aeroplane driver and your friend one. I pay technical production of boy papa. From a Hitman, any morning show team now. We move, we pray.